no munie na dwumadi a ye die ye san so ye live ewo YouTube ne so ko YouTube na wo search for OTEC 102.9 FM OTEC 102.9 FM ewo YouTube ne so a obehu yen pictures ni videos a ye de nam no ye de befa ho ama mo de mo ani krotua wisi enso asemu bi na ya subscribe enso na ye chedwumadi no ase bia sa no aboa na notify na wadwenkyere bia wo wonso no watu ama ne yen ho na yagye akenkan dwumadi ne ye live ewo GN radio so afei dache hima radio so ewo Denmark onomo fa yen abawa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio so wo UK na Kings radio ewo Paris France ebuchimani mu obetumi nso de wadwenkyere fa Asem Beba Dabi before number ne so eye 0244 211 772 0244 211 772 emprempre die yetie sim ewo Asem Beba Dabi kase ye bopro ne so na awiabre mu ya hwensem hodo a ayakrado egubema ne so na kwasi wusu achaw eni na nuanom ayakrado kwasi munsom ya som anadai Asem Beba Dabi kase ye prono no so no samdodo na ne betwa amantimfi na de edimu akotere ebi ense ya de ani ebekire awiom ya eno ebesawua ya ewo bosomtwe emasiri ni mu nasi ni ababawa ya na odi ne djuma ni din ani rudu ama eshon nipa bi yesusu so amakwache na atono mo na asa ku na aka ho no ni kunu ababontia bekasa ya de nkyeremu no eba dunkwa na beto dwase krachi bia kwa akwakire akoda gie eni awade no sese dia wannagei wadomankuma wo me ye wodenie ene wode eka asam ya wose wastutu ya atono no wono ankasa wadwene ho a wohu bi da biara da se enei nko ne yire eba bedi wade no ho afase na ekwawi ase sese die owuo ene wode eka eya asam nti wode ato aposifo anim se wo hia atentrene na wabra wono otake etwetwe nkomo no moma yentie na kosem a wode atodwaye Sunday to Monday night, that's sorry. They call you my time dana. It's with you by 5 a.m. Now, you have to see a 2 or 5 down. When I got to the workplace in the Spreno, and then we stand construction workers number. The initial notice that was about 8 a.m. 9:30 a.m. around 9:30, Mr. Spreno. Na fe wa so maba tinu kwa mbusan sa de onko ejuma na ana so wo kwa no enti mene ne kasa wie na matoka bi amana si majumem am ko ejumem na security guys ne say omutu 2 batteries on ti ono na kan kwa kwesi oni eto woni wi a ode aba wa use enti okaza na me na kacha se me faka ne mra na de omokani no say o the flying no session eco educating kwana about rabies and also friends and kwana ne ko health education no ono sa colleague ne ka say onya ho and na the wife catch them say some will catch them your wife catch them and you best pay another colleague na on na ko enti ya friend that colleague no so say that time the phone adumti my wife and friend one tenant enti abasana me try my first so ni physicians or yeah physician assistant or shana so my friend or no so from month for still ani hu na chi kwai enti me call about 9 p.m. na me call police station I call report to of my missing wife. And no mama police extract. It's the whole night me move from hospital emergency center to the police station from na yadi bia bona na ka bia bona no akoda baby na. See around 5:30 a.m. getting to 6 and no one pass by minute. Of them say just close by our house. Umako home the wife, the banknotes and the voter ID card. Then within few minutes, another call asking me to quickly come back home. And to one I'm saying to danger, say, there's some mercy.
And you see about 30 seconds, no be affair. Well, team, obi okumuruto. So that's how I got to know me. Obi ekum my wife. And then see just about 150 meters away from the house. Now some no crying she and I job. No I say there. Oh no about they say kwa. On fa Pasinyaka or Chacha Street. It's numerous on fa. Better area na. Any na wa papa mama. No obi wo. Baby I will see it now take a crab you know. Was so on it near teaching or takrade. It can be a see on any bonko, ma, Todako be general busy. The wife be see, and one enable bonko, more crying, and off to us rubber. I think there is around 2 to 3 more area chicken. So, but in the Sikakana, me say, so was a engine and question. Asem Beba Dabi. I didn't think every normal baby is in the team. Then Chelsea. And what you know, Anna, Ora, Ahi, a day baba to just say, one opposite 4 years, the Muno, adding guitar home. Now guitar who the animal no na baba to just say, or more would this and Yambra Samusem Huno. One more cross and so tone, a mona, a can, no movie, a yellow modia baby dancing at Tico, and a cobanesa, and some minty. Don't come say, Omodia dear bonetico. There 3 times, infecting my brain. Na and no na econo. And na Nikon so also a mubui. See, I didn't know ho, and na Miss Mohona, your share reports on them. Intimate story, and I was surprised. But me mom, I sent me see a man Cochrane, maintaining on Cochrane saying ho. Na, yeah. Many about Coco and they say, na Omaro ne dress and aquacom cat. But doctors report on it there. One mentioned with us one of the year or more year. I was here for Ora Ahe, Yan Hokani, Wafrimu, Yaya, and Mote Nenkai, na Ruteson Yaya can home Asemi. Se we have center and na within Juma. Na uja enkwada miensa na ewo echire woni ne kunu ewa de ye no enka obenembo sumi a yebesimu na no enanka eye emfie edu baako yanka omo ba behye ho fa ene sefofia ntoata eno adware abamo a saa rahusem wesei asie no babia onomode na mu ne koto ye no information echire se ejasa atoho baby ana ne body edano just enti eja to hwahye ho wow enye se hye ne body no asem na chire no ja to baby eja to sabia ona omode ne koto ye na hye ho dwrobe se bi ehwafuo nti enu obi edi akoto ho ana se nipa bonfu ekodi se awuo no to prevent further evidence nti yemfaja ankoto ho dia no di obi nim but omunya phone eni omo omunya ye eno boabi ene lead to the arrest of Sabak no match no enti seni asha ase no yesre posifo no so nyere won ho a speedy up with the investigation very bad very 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 bad oh say boys no ho odwene won ho a wonte ase se waye na dwen so obedi wawuo se bia osika akora a wo de nkaje ko ne mum se bia ye beto nipa ne mo na no say kuna ka ho nana obi wo ho a well ono be struggle say o ma wo mfa no obi nso wo ho a obi wo de o de fa no no onko enti wo de o be fa ne kura fa no no onko na wo de wo fa no na wo say kuni sen enkwala atre ayarehusem edi yehowa ne yehefo yede kasiebo ne kodunkwa na emabunu ye ho no nso atu na mobi ama wa kire krachi bia wanya mfinhia no aduonu nwotwe ebeneza ani din ye de friend wo na sa krachi wo mususu se enyambra samu akoso odunkwa ho nyina wani hu bi se nkrofo mayera
ema wie kira wono ankasa frefo so gisika ne ade no wabe wo mu pa ente ne won ma kire no a wode no akwakoma aposifo ya won wadunkwa Central Police Station na ye ne dansini ba kwa bonkomo ama wo kire mu se nanse ya ntam kurampo enche bia o ena akoda mo bonsa wanya mfinhia no miensa abema akora afi na wonyinie wone ne mfafuo di agoro ya wo mo nam kwa so won mo koro dum ya nsa horom akoda yi na ayere eno so ne sei won mo hwehwemu a sei kwa ebretuo bi enu wodunkwa ho achi baabi ena krachi di akoda yi ekohyeye afi de nyame adawroma wo mo de nakoma aposifo a ehwemu ahyose na ye ne dansini ye bonkomo yi wa kyerkyere ensem ahodo pii mu moma yenkotie bi Pacho na me ton ade na me hu se nkwala mienu gina ho ohomoko na me hu se boy bi ebetwemu nti obetwemu na osasa na echi na okemu na tama akura na ne hye na mutu na odi akura na edwane na me ye dede se obibo na ma me bi tisro na o so boy ansa ndom ba ma be fa akura na akura no nimu ai uni sese eya me de ade ble me brand me nim se fia na oti na boy na wi akura no hune wa mantem hada ihunu wa hada nti se boy na yese wo mo na yamba me nso omo no wei eye dansini ba ko ne ekotie ne no eno achi no ye ne akoda ne papa bonkomo Abubakar Ibrahim ena yensem twani Yusuf Isa ene ne bonkomo na eno so wakasa pi moma yenkotie bi mi pie na me Central Mox ni wona me no fa se ba ko na eto nti me so William to na BM se be so na fie nti me so na me ba fie no ndu kwem na no se nkofo mo ba so akodi ne esi akora si moto so a na ba ana me sa na se ade na o se akora no ya obi a cha akora no anti am se o da menti nti mo se nkofo bresu gbe kwa kwem ho nti du na se o machi baby obewia me ba small boy o di 3 years o neko ana me brother ba ko fie na o hu ye na o mo chesi na o mo ti akora no na nkofo so mu ni ade a no corporate station na ko Central Position o machi na aduna 2 nti ya report e wo Solar FM esa ko Spark FM so aka to ni ade ese ase wo mu no ni ni akura no sisi ko je no de no hospital ya me fan hospital bi na be fie ahwenye no pato hwenye no please from there some no makaso please from say friends obi a we in charge wono no ma fe no msa nka no nti omo trom statement ni ade kana omo je no say the we in charge no ba omo fe me de wo bia na ese ma ba no ese de wo ne o maka ni ba e friends nti de we in charge wono de wi a oba no wi amba no ase fe ne Ebenezer na mmem ne kai ba se ne me ka na me kai ba Ebenezer na oboy sas mo wono this year person there na this year no the person ni na say this year no sad na esi organ ha bebre kwa ani ade nti isi ano e person ka tira batan phone ni na say obi ahwe no bayi obepia e say odi uye full up uye make say akla no tickets bia wa hwa akọ le chiri kwa ani ade bibia ntimere intimacy ya de no say esi gan ha bebre kwa ani ade chi ade say na sasa de bia ti sansam no nti e say batan phone na obi ahwe no bayi asade no ebe bo ho ban asade na ebi NCB be ebi ya na ya so ano na asem so say die tiri akom say enyo no kwa na asade no one group no mo yes asade no nti ye say o did follow up are hu o ma no mo yes asade no e hu kwa no tu ase na sa asem ho no nti nipa na o che no person mo yenye ne isi na ye say no ko court e say mo bisa na no say no kire o ma o no mo yes asade no ha na ko chi o mo nyina na say dia ban so dia ban say aban ye no so aban ye na hu ko ya be fa so awa no di fese odi 3 years akosku Anglican dike okay ji wei eye Abubakar Ibrahim akoda sesia no wayera maya ko hunu no opapa ene etenenken Sergeant Eric Asare Mante eye wasrani a wasum my Ghana na wono ankasa no baba yiwa wakoda na di mfie edunum woni akoda na koda wo hya ase ne akoda ne dae na akoda ne wo mfie nkunu ene wafa ne saa no woni ne yi wo hya ase 12 years ne ho hya ase ese efu no wapaso woni ne da wasese bibra na mi wutoto enwi mawo bra na mi yu amato mu mawo woyi saa woni akoda ne da ene Accra Circuit Court akwa asam ne so Kwame Agya ni Mboaten na nakokoto amane boni a
wodi asem no achi kokwato afihima medase na afi empani se oni partner wias na so se obesua aboa ponche wa na topabuo mu a oyi musubone ebi ana ato sojani na osojani ni di Sergeant Eric Asare Mante na amadabo no kirem se papai oni onu ankasa ne ba esukọ no mamobon se ada doctor enam so ama court ahye se onkoi na onkoda adabampnachi emfrenchia no aduonu no fimu fia onye sebiem na ebra class circuit court kwa asesina no na maame Justice Rita Abrokwado ana na eti edwamuo na oye se omumfra semasem no baaye no na Chief Inspector Kofi Atimbila ya oye aban court boni ebegina no kirem se afimpimienu ene edumiensa 2013 ni mu kwa kosi November obubuobusu wa afimpimienu ene edunwotwe 2018 ni mu ana beto ya se Sergeant Eric Asarimante o kiremu a onu ankasa ne ba wonye mfrinhia ko hu se nyi bi ahya che fufu na yase na bofo to nyi wo ho so de eya akono nti akra ne mra no onyima no eno na oyi nwini ko wi ase na che se wa fa kos de ho adito wa hwe ne ba no retro a anya asem ketwa na obi nim se enke be da koro bi na enke jai na no na no de awi akwa frinhia nkono akwa akosi emfrinhia edunum na no ana ma abira aban kod boni to ansem so no o kire mu se enye o kato ne so kwasoro ba fo mo wie pe no aka kira kwan so woni na aboso mi hwe ozuku biem woni na aboso mepraw na se wa ba akra ne ntrene sa ne no ana du ba bi no akra ne ne anyi ho a eni okopa asem ne ho ntoma ema ekodi dosifo ensem na ebra asem kodi dosifo ensem no ana apostle pompen for years said dedi ensu aje nkwanyen fans ma abrewa enti ntantam so a omba hye de koma adokota fo so munye hwemu sa mpaniampa obi ani akwada no ada na omunye hwemu wie no enukre na akwada no chese na senhuma na homa kronkron ada cha de ba ade no chese emu atetehwete ya hatade o so kra enye yie ana mo chese o sojani unimbra unimje eni kwan sa wo yesa fienam so abum dia se no ekokot na bra ma me Justice Rita Abrokwado kutia jo no kire se papa wo mamoyefo papa unyi obi o se no tira efie etu o se epedan ma na wonfa akodem se de be ya unyi akonya nko fifi obi ba na enko fa se moma ana o kire mu se edi kan se oni onu ankasa ni moja ada no onko da bamprachi emfrinhia du atoso mienu se woni akwada ni fie wo fo sa ada no afefe no eno so onko da bamprachi emfrinhia du enti o kan mienu ebomu a Sergeant Eric Asarimante sisi ekase okotwa emfrinhia dionu e wada bamprachi na hwemu kire se wo se de papa nsi fa so wo wi akwada no na ahometi ye pa abo ponche wo so mfo obi yiri no konya asem ti obefo no ane ma monim sese ne ma me se kra ye obi yiri ti papa yi so kwa kufo bi de nya asem de ono ane ba eno ana ni tira nye ye nei apos fa so ne mu edina ko gina ko didi afi wo so wo yiri ne ba so ne ba bi so nyi e ko wi ase wo de ahwe no ama ko to ahye so onko dem emfrisia agiu no kwakwato ya bedase na ne tikura na ye wo se nkonya 50 years wo frimu fia wonye sa abone no ebiu Abrantie mensa pogo gamali wanya mfinhia no aduonu nsia na woye kuyani ya wone ne hokani anatie wo piesu eno wo Prestia Huni Valley kroponi mu na nansentem de beto odwa se wonne yere na kasakasa aba won montam abema no kura mpo aka kire oba ne se wahwe yi obeku no wobeku na ne mamienu na eka ne ho no kura no wasanso aku wo mu nyina de aka ho wakina biem owu kwa asamado no oba wode besua nyansa na woba no wabra kasakasa ne ba yi a bema no hya se wo bɔ ne kyene sa no se dabi baabi ani o megeka kwonde ani akoye nyan enti ani obekɔ na wofuo hɔ na akire ise bema no botɔ ne yamu a wasanso babiem na watwe wie ya na beto odwa se oba no se wo kɔ watch night na adwa kɔ bɔ mpa ya gu bema no so bia na honhom bɔne bi na eba no so na won ne tena akora mfinhia miensa ne akire ne no wo hu se suban we bi da se ben katachi asɔde na wo bɔ ne kyene se obeku no ne ne ekaka ho enti wo kɔ watch night na se a enu onya ne ntie se obi frɛ no wo bɛsen kɔ hwa ne kunu
ne kunu ba ye no mebisa na asɛm a wɔse wɔkɔ he ɛna wankra na wɔse na sɛ okura wo ba ye on sɛ me do asɔre fie a me bonya me mpa no wɔse daabi wankra me na kra wankra me ne kyerɛ sɛ nka wo kɔ wo mpena bi hɔ ɛna aboa pa wote sɛ me ba de abɛhyɛ asɔ fie kikiri sɛ bɛ ma ne nam nyine tuo hyɛ ne ho ye abusuafo wato ɔba na ni benkum wase ho nyina ɛno akyi kura wo ba ne bo ye wɔsade tuo ne bie asan so agendan so na wo hu sɛ anhwɛ yi a enipa ni beba ho amo no so ya kyi nti wo wie ya no so ball no ankasa no tuo sebre won ka tiasefo ho biem wono so awu bi ye ne Thomas Osei ababi o Takwa District Police Commander bonkomo ama ene wa cheche mu se anokwa asem na ba beto won manim na wo mu kura pokọ ye mkofa mu no na be ma no hye jeans trouser ya wo hye t-shirt kokọ egusuo ya wo ba ne de wo hye straight dress fita na so moja asra mu no echense na oba no hye atade kokọ awreho afi na police for hye wo mu ye asem no hwemu esansa akoda no ewo mu kuro mu wonkoda mienu aba ko nya mfinhia no edunum enti nkan koda na ne afia akasa sampo ba okunu wo ne wo yere ntam wo mbetimi atenase na mosiesie enti se ne asi bia kwakoye ne de wo mu hia nkoda ne mienu so mbetoto won ma no adekode nam so ye ba ye ema ba ma wo ne yere tie wotimi twituo se ba oba na ankara no eno akwhye watch na itase ne ade enti wo kunu no de enimani miye ya posifo hyase a wo mo ye asem ne mu ahwehwemu ayasa kwas cross circuit court bio na mrantia miensa ene edo makodina court wadaka mu kwaku asamwa Richard Asare ena Emmanuel Japan wo mu nyina ya hyenkafo na police kwa duboni a wode kwa dubo wo mu inspector Samuel Ahiabo o kiremu a mrantia nyina ya nkofo mote eye taifa na wo mu fa driver ni bi dropping eye bosumi atwam ni da neto so edumiensa se wonfo monko eye taifa Tantra Hills ehon mu na wo mu ekro wa bra wo muduru ye no ena wo mu si fom baako atwetuo ade si driver ni no eso eje car no efiri ni nsem enumu ana brantia no wotwi ahyan no ekoba aposifo amane a aposifo aduaduemu ama wo mu nsaka emrantia miensan emu mienu de wo mani antum se wo mu ayebone ama sabre kase ye ma wo mu beli nanso ye twa sika bot 50,000 Ghana cedis ena de ato wo mu etiri so baako aka de wade ne phone so ade atom abra posifo akwachiri wo mu no na etuo ane akodie pinua na ehye wo mu ho a ni nyina mo ni license o mbetumi akuta sabra ye kasai jadia wotena asem no so no wase emrantia no enko na nyakopon aye adomo a bosomi a yebesimo ne de toso edu emienu no court ebe frasam no ebio adeshimamba ensema ye boabo no se Asem Beba Dabi kase bo no ehaya na yedimu esie yemfa da piesie ema aboaje Vanset Kwatin nana kwadwo apia ena afi Bright Asare eja sam ena nana kokoto mote ne nka se woto yenkra na samufo pani yofa John entry boss yakọ labo akenkanfo na wiyi eyeme nana kwasi wusu echisa meni menuamba no akosua eje wakode ena afihima ama afriye agra yeko okay ya kan ye ode era mo ase awiei ene sompa monsomo aba na mo aba besom adehia ha ye 102.9 FM so aha eye OTEC FM so aha ene asante manyina ho no awiabrei mu eye adesua eye adekere ma wafidie no na hia na me basisia. Hello, your friend is of Mamina na Hayford. Me yen century, me say your actress, and then you ma who do pee keka ho. And na me dwuma dinti, ma po me den ho hia me papa na se ban ma po me den ho dia. And one J-Fax mixture. Bonje, J-Fax mixture nti, me ni sisi yare bia. And yes, so flexible. Baby, I will bet to a bia. Mitimi na pabwa tenten so. Just say J-Fax mama your best simwa kasa. Mini abema. Ebema wusu wa ye bema mapa. Say tia meji J-Fax mixture tumpre kopeni say. Edro no hote. Ye diafa abefu nimdie kwanso. Eni fidie wonwosuom. Ena ye ne Frenchem kroje. Ye nunti ma ye resadie. Enu wane J-Fax mixture. Edre wubenye bi wa drugstore eni herbal store bi ebel. Na momitie. Enye ma penfo. Oba o ma kwale no fo. Ana kwala onyenya enfie dumienu.
Chifax mixture. Pa. Oh dear. Asuo atware okwan ama okwan atware asuo. Afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem. Wone wonkasa ato afa ho. Wona wonkasa mu abuo. Enwodwo yade, adwenemu haw, hepatitis B, koko, sisi yade, ene yade nkaye bi etasa nyina no. Wuduru ba heba center aso ya. Eyade ketewa bi edema no. Wuduru ho a wonfidi ahuntahunu abrane ya wode kire baabi amfomso no ewo na wode ahaban yi saa nkonya no ma anigye ene asomdue etimi aba. Mira ena wo kaniti asa no na no madamfo afiamanu enya nkwanhia no eho ene yede ne koye na ne nkasa mu abusei pain na wokọ ne yankyere ene yantwe wode ahaban ene toso ba heba center ewo kumase atonso agogo hospital na chi ho pe ubusa akrakra na obekyerew fra won number no ewo 0244083482 ana 0272500012 achemfo ba wonim fam ankasa ahaban kasa wote no abebuo mu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag ni bra aden ena nso biem tam heba me hwa ya me kan se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya tam heba me hwa esia gyemi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hwa me kasa me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato Fre 0244417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwe adwadie nkrato yi mu age atomo se eye Chalice smart food obi benya wa na free yade ena apomuden so yensre nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye future life smart food bebo afeidie aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabanu ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crime wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that che ho ban we koma omo hwehwe adwuma eni omo ye bi dada na mom ompeso mo ko manim ewa abrabom monim se ene wiase mu se uni abefo computer skills a o ka chi wa abrabom we nti ena me recommend Uniat Practical amawo Uniat Practical extra courses be to send network and cyber security engineering, computer hardware and mobile phone technician, graphic design, video editing, 3D animation, software engineering, computer basics and office administration, ethical hacking, online business and e-commerce. Adiema Uniat edan so enese one teaching method no eye 85% practical. Me say eye 85% practical. I ma wonsan adwuma uwie ya adwuma sam enyo dagin. Uniat osuani bia nyamfa so bi ti say startup initiative, travel opportunities, internet service, air conditioned classroom and labs. Ya wa church form aben anya mesro ene tema wo mu so wo frechira baby abeda enye dagin. Ya wa regular, weekend and evening classes. Shannon so say Uniat eye school aban agiatum a ehye Council for Technical and Vocational Education and Training ase COTVET. So open chechemu a for 0555 383848 0555 38
3848. Uniat ewo Kumasi ni Accra. Accra, your Delta House, Asalam Down Runabout. Wo Kumasi, you're directly opposite Afroquanta Total Filling Station. Log on to our website, uniat.com. UNIYAT.com. Uniat, creating Ghana's top innovators. Atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic e de amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic e yare bi etese awo ho nsem e stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre Bama utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271 989197 bomode so do how ene kodada nyina eba abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebe sa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1. Every day brings an opportunity to prepare for the future, like giving your child a better future by enrolling him or her in kindergarten at the right age. No excuses, no delays, no fears. Leave no child behind. Let your child start kindergarten at age 4 for a better future where they realize their dreams. Leave no child behind. Enroll your 4-year-old child, including those with special needs, in kindergarten now for a better future. This advert was brought to you by the Ministry of Education, Ghana Education Service, and in partnership with UNICEF and USAID. Na wani na adia wo je oba grossa no na adia wo nyame nam dotamu a owo personality natural health care so aye eno na di bani je say yo peske awo ho nsem de otenete se wo kase mu obuo o prostate aye kese ama onya dwonso mu amanuhunu ana empaso mreyo say yes stroke diabetes hepatitis B pressure sisi yade afichi kroma manihunu enam yade hodo ene yade bia wosa ne se wa na medi oluman ene oledi kwa check up owo mfidie pa meye na adomatre ko ani na nse mi double no who ni sen hey I'll grow him kuma se peske o bantima e benji runabout madla bachi wo pe freyen 055 773 8555 ana 0268477660 peske quality hair within us a tron amba now say Alpha ni Omega Ashasia ni ye nyame Wojie brenie unkonim die brenie umpeja ye brenie odofo die na wukom o how ben da so amane ben da so enuntimi ya hye dwumadi ani din di Alpha and Omega prayer movement na ye de bro OTEC kasafidie yi so ukwada nwumre nondu ekusi na homachi nonum eni fieda nwumre nondu ekusi ahomachi nonum hia mesofo nsia fie me ni nyame nkrofo a awade domni na basa ewo nso ye nam pabo so de wotie ni ayaresa ne fa hodie bebre ma ye nhia wo OTEC 102.9 akasafidie no so na be nwa awade abasa be nwa awade tumi na mishra so be me yesia amen OTEC 102.9 FM. OTEC FM 102.9. Ajubre. Me pacho penny o phone ke twani bi won change dia na ka say.
But me so from my perspective, but where no similar. But you over here the map anchor. But anchor, baby, and open to that through before baby and anchor. Wait to me. I'm 102.9 FM. Hello. Yeah. Open me patrol message. You know, I saw an office at Baba send by. Mr. Send a message in the Baba. Mr. Bueno, o much I want to my Mr. Open with you. Yeah, with you. Show phone and show phone and the payment you see message in by. Open you. Then I make my seven phone and it's a Bibiama. What was here? The Biba, send our chairman of Biba, make wrong. But we know, yeah, this is the Mr. Open. Yeah, the part of menu Mugu. I'm a menu Muguta. When I am missing card, that I'm missing my uniform, 500 citizens, 5 million. My position, I'm going to 5 million. I'm in Crabona Mocano. What I say, if we come, we don't come 5 million, we talk 5 million. I'm in chat to creator. I'm in chat to creator, but I said, the answer more for some of this. Anyone send this kind of small bones is kind of our accounting. Then when many of the ones who are January. Nana of Yadaroma, or try the Biama. Asem Beba Dabi. What Jimmy? OTEC FM 102.9 Ajubre. Ayine ya chanwo, akinkanwe ya chanwo. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Akinkanwe babu smiase. Wonyame sunsumo ye be kan yawo. Asem Beba Dabi. Eno na sawama. Sawama. Within the Yehowa, Asem Beba Dabi. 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 Asem OTEC 102.9 FM. Yeah. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Tibi a woti mu bia wo kwade ama wa bemu. Nsuo beto ne nsuo ne tia ewia bebo ntibensu. Tibi ase kura bepo ge busiafo beyi wa ma. Twedi amponsi ne ni wode maso mo wa komentu. Usu a wusu awu awudie na wu femu nyina. Eboro wo so anu o shepanti ya wuni akoma. Ye yankopon we hu mo bo se de man ma. Wo Kristo ni hu ne dia wo da wona. Oto me kuno matam te ni me da so. Asem Beba Dabi. Ni twapo ko Asem Beba Dabi. Sesenya mi wo da so dia se dia we ni da Asem Beba Dabi. Te botan wa ye bi pe wo da so jina ne na so. Enfo we ni ntu yase. Wo nyankopon ne tiase. Wo didi ni be hwase mpredi asam we ni be gwase. Nipa bestre wo na wo nya hwekwa na ye twase. Ni ne wo bu nkoto dwa ka senya me medase. Senior Cassia to me, and so try bebre battle so kai baby I was feeling. And be fear and so down with Gino. The vampire when Sabaka would dear with yes to Dimo, open the bomb. So I know the Babana Wabamumbo. In a pindina Mawakum, yeah, what did you want to know? I'm so adding in a Dipuano. So I know the Babana Wabamumbo. In a pindina Mawakum. Looking for someone to take your sorrows all away. One to hold you tight and say everything's gonna be okay. Asem Beba
deɛ wɔde ne ho to awurade so no adeɛ nyinaa di boa no kwasɛm ne sɛ ewie ne yie awiabrɛ mu ma yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn ho akoaba na awiabrɛ mu ɛmfamra asɛm bɛba da bidwumadie yi so aha yɛ OTEC FM so sɛ ɛnɛ dɛn na ɛpɛsi ama ɛfɔm ayɛ dene a no kwasɛm wɔ mu ne sɛ ensuo bɛtɔ na sɛ ensuo nso tɔ a ɛfɔm bɛyɛ mmerɛ ɛnsɔhwɛ ne deɛ bɛba sɛ toatoa so sɛdeɛ teɛ koraa no a sɛ ɛyere so paa so sɛdeɛ teɛ yi koraa no a no kwasɛm ne sɛ awurade nyankopɔn bɛba mu ɛda a ɛhyerɛn ne bɛba enti deɛ sɛ fata sɛ woka ne sɛ awurade nyankopɔn nyɛ nsɛnkyerɛnne sɛ wɔyɛ nsɛnkyerɛnne no a no na ɛbɛboa mɛ ne pa atumi akɔ so wɔ abrabɔ ne mu enti yɛ agyina pintii awiabrɛ mu ma yɛma yɛn ho aha yɛma yɛn nyinaa yɛn ho ako abasoronko kwan so de ba 102.9 FM OTEC FM so awiabrɛ mu yɛhyia bio de adesua ne adekyerɛ dwumadie no wɔbɛso sɛneɛ daa ne daa yɛka no ɛyɛ adesua san yɛ adekyerɛ ɛnɛ yɛ dwoada ɛnɛ yɛ bosome emienu yi dɛ ɛtɔ so du mfimpinu ne aduonum ne awei ɛnɛ yɛ dwoada yɛda awurade nyankopɔn ne ase sɛ wɔde yɛ akɔ asa de yɛba ɛsɛ fata sɛ awia yɛ som enti saa berɛ yi yɛatena se sɛ yɛbɛsom sɛ ɛnɛ akyere so ayere so apaa so sɛdeɛ koraa no a there will definitely be a brighter day sɛ wɔnyame nkuwu a ɔte asefoɔ yɛ kɔ a Yes, yes, you see any money and how we are con dear. Sanity. Like I said, try your quo. Intricate so. Asem Beba Dabi. Who I'm crown who I do. 102.9 keep up my life. So I know the Beba Nama Wabamum. In a building, I'm a wakumen. You are the new to nothing. I'm so I didn't know the Puano. Okay, a grandpa maha. WITHKROBEA. And so when the beba. And Mawa Bemumu. Be so what you pinty and Mawa Kumentu. And so when the Bakranoa. So Radin and Cropo count one. So what one qua. Ubet ye the sunkunim. Every memoir and a yadwada. Yes, you. I cry Joso. Na Yamiasi. Na Yanchi 102.9 and then out of Frocka. I made the Asha. Sure. Na and so when the Beba. And Mawa Bemumu. Yen underline the word abebu. Kobia enipa bia no wa abebu bia no ntimi nko wanim. Enipa be jojo wade bia wo ye ho. Enipa be tieti wade bia wo ye ho. Enipa be ka ensem a enhye nkuran e de akyerew. Nenso hwe ene wa bemam. Se a moment a wa bembenye bu wade bia wo ye ho pe no na ato adwene. Sure. Enipa bebre anya pressure. Blood pressure aya bebuo sure adie bi anka all year office adie we the net man that so say not estimate for this kemenya say adie na wie peye na bembu na bembu ya na ne machine no ai bawu eti san ne man nyina no eti ko nipa se ko ti wiase a adie bi a wo ba wia nwenta so se wo weta se mpese me ya adie wo ya kan wo mu sure memma wadwene ehihim enye wadwene se obi na eye wo ade na anya ye na emfa nse obi the moment I wadwene be say ade wo yi die menua bi na obesa ade wo ade wo de be nana ade wo de be maame na wa be mabu wa be madi nkan bu wo ade ne ho ontumi ntoa so asem be na ye ne ye mampani asem be na yan kan kire no ye mampani da wo ne be bi kro nyame fa na kransie ye man ye wura atamos asema na nipa kan kire no sure otare na wai otare na wai eso obediye sure saa no man peni otesusi yi otare na wai but o wita so so ready de beba onim ade ba ko a na eye me de o babum se o kan babum no bi ayo de beba anton de ba o se en so hwe ne beba na di obetimi agina pintin no ho nyita so nyini en so hwe de beba o oha beba amane beba yawo beba atemnyidie beba otai beba nimum yo betimi agina pintin no akra ono na me asafewade meje no okay ati ese eso hwechi no nkurimdie dey
ewo mera se da biara da se esumu no ebaka bitu se de kura no a there is always a light at the end of the tunnel awiabre mu de meka na me de akire matiefuo nyina ne se so hwani mpa ba de sese wo reta so eni se ubegyina pintin na emma wabemummu se wabemu bu ade se fata se woye ne nkunimdie ba no untumi da bia wo wabemabu enti wo raho areho ne behya wo so amedi su areho agyaadwo twa ene de bebrɛw nanso se wo reta so diteme se saade we yi atumi de beye bia mefrim once a wenya saade beye bia spirit na ba wo no ekwan bia wo befa so a ese se wo frim no be frim enti bibia beye okay de obeye ene se kan wakoma to yam na reta so nya yekodro honhom no mesunsum ne mra wo mu after I can do spirit na determine said ye beye bia no there will be a brighter day enkwa beba asomdue beba enkunimdie beba na wode aseda ama awurade nyankropon awiabre mu ye ma yetiefo nyina ha sa abre ya ye kasai ukoye YouTube ne so a omanfo adinkan ewo so dada na ye wo owusu bana hene awiei wa ahoma ne so ene wo kire sa akra ya akrobia asante eye another fresh week awie miemfa aseda matwedi ampototrobo nso kwame oni wa bedwafo yenso ye hwemo pa me ne mapamfo ye nyina ye wa ha ene awie yabo adem Asem Beba Dabi dwumadi na akrobia gyetuato na montonkoso ana monkoso ene mwadwuma pa ene mwadwuma de amobo Matilda owusu ansansu nie ene wo kire se eye new life hello nana ya akrobia asante and I'm watching you live. I'm missing you a lot. We also miss you, Matilda. God bless you. And I'm grateful Gideon. Osi akra ya akrobia asante ewie mayema wa ha na yadase ene da wudwuma pa ene adepa won so ba beye ede ma adasa akra Ghana ewiase nyina da wase wate ene adesua ne adekire dwumadi a wode breye akueti wa wokunsu dotiem oyem maame nana onfa wudwumadi eni agro nyankopon ye hyiramo yadamo ase ena Said Mohammed onunsu ne no kire sa akra ya akrobia asante I salute you and your crew sabre ya ye ka say sa wo ba mota aha na yenso ye wo na wudwumadi ni ya gba adem na ye hwe live ewo YouTube ne so nyankopon ye hyiramo ene da ne da mudwumadi amudie Emmanuel Kusi blessing and watch us akra ya akrobia asante awie ye mamu akwa abawo ene mwadwuma pa ne adwumade a monso mobo afei freeman wo pechi number 2 achiase and watch us akra ya akrobia asante wasemu a wo ka no eye sa pepepe na ade ba ko a ya na enipa binomo edwene ene se ensasa won ma won adwen koso se obia ye nhyira esne wuda biara da ewiase obia wo kwane ye nhyira fa so ba meme de abane akina wo de beba enam kwan soronko so ena eba enti so obi de aba hweye ene wankodwolo so anka se nipa no aye nhyira e de asne ena chei ba for certain so aba ahomane so ene wo kire sa akra ya akrobia asante awiabre mu ye chia wo ne wabedwafo nyina wate ye de asedama the most high God se wamba enedwa dei asatu ye nyina na awie ye hwe wo live ewo YouTube ne so Abdul Fosu Malik Mufti nsunie en wo kire se manso adubia wapo filling station akra yenso ye wa ha na abedwafo ni nyina yade adwa enna ye hwe okay ye da se dwumtuni ene awie de wonso wode aba na wode aba be hye yinkrai obade achia mi wo ho akra me bo ha din very good awie abremu ye hia na se ye hia se ya amanfo nyina ni tua se ye besua de na yasan so akere ye ho ade enti dwumadie eya de ye ka ene se eya de sua sabre kro na mu nso san so ya de kire na mesre omanfo amoahye ne nso se awie dwumadie a ye bedie ye wasede bia mo beboa yen ama ye de ama time heba mixture eye KNG fo ene de se duro we yaba awie onom ta yachi se Asem Beba Dabi dwumadie ne yemfa nsom Dawood Scientific Herbal Hospital eno nso eya asoye ya enam wonsa so ena Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no aba Nask Herbal Clinic eye newly ultra modern herbal clinic sabre wonmu abo adem baby biara yade akohye ewo nipadua no no sa wo de ba ye bete ne te ena police ni na duro no in boost herbal mixture
ɛyɛ adura a boost immune system no ɛyɛ apebi tɔbɔ na ɛmoa onye onipadua no mu nsɛnkyerɛnne agbɛvɛ herbal hospital ɛnso ɛyɛ asoɛyɛ a yɛde nubna yɛde hamama ɛne yɛdidi dwuma ɛwɔ yɛasoɛyɛ hɔ baabi a yadeɛ no akɔhyɛ no sɛ ɔde ba yɛbɛhwehwɛm na adura a sɛs yɛde count yɛde account ba herbal center Dr. Banie Bankase Banompe baabi a wɔ haw bi a wɔ nompe mu no ɛyɛ Dr. Banchen ɛna sɛ wɔde ba ɔbɛte ne tɛ ɛna tete obi ka herbal center ɔno na de tete obi ka garlic bitters and capsules tete obi ka B2 mixture and capsules ɛna tete obi ka co capsules ɔde aba sɛ nnwumakuo wei ɛna awia yi ɔnom taa yɛkyi sɛ Asem Beba Dabi dwumadie no yɛmfa mmra na yɛmfa mɛsom na ɔba de akyia me ye akrei ɛnɛ ensɛm a yɛde ba no ɛyɛ nsɛm a ano ɔhye sɛ wobɛkaye a na wɔtwe a ɛbɛtwa mu no ɛna yɛde awerɛhosɛm bi ɛfiri sawia awiom ɛbɛto atiefoɔ nyinaa anim sɛ awuraba yi ɔyɛ nɛɛseni wakɔ adwuma wantumi aba abɛduru yakɔ akɔhunu ne funu na baabi a sɛbe ne funu ne da ɛne angela ɔbaa ne da no yɛsusu sɛ enipa bɔnefoɔ bi ɛna afa awura no na wɔn mu aku no ɛnɛ da yɛ da sɔre yɛ a asɛm foforɔ asan ba akyire ɛne sɛ baabi a awura no yɛkɔkuu no ɛde ne tooyɛ no obi akɔtwa gya ato hɔ ahye hɔ dworo bɛɛ na yɛne awura ne kunu no akasa na yɛbusa ne sɛ ɔno na wɔne ne yere ne teɛ saa da no a awura ne wuyɛ no ɛde asɛm paa pɔtee ɛne siiyɛ yɛne assembly member wɔ saa mpɔtam hɔ ne nso bɛkasa na yɛbusa ne sɛ sɛ agya hyehyeɛ no ɛyɛ hwan na ɛkɔtwa agya to hɔ ɛyɛ sɛ ɛhɔ afuo nti ɛna asɛm aba ɔno mu akɔtwa gya to hɔ sɛ yɛhye hɔ ama hɔ ada hɔ na nipa bɔnfoɔ ankodim nsɛmɔne wɔ hɔ anaasɛ ɛyɛ yɛsusu sɛ nipa bɔnfoɔ no ɛna akɔyɛ saa adeɛ no awia yi yɛbɛdi saa nkɔmmɔ yi na yɛbɔɔbɔ nsɛm ho na yɛhunu deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ na nano yɛde asɛm bi to mu anim sɛ papa sɔfo bi ɛna awuraba bi ɔsɔfo ne yare paa ɛnya asɛm ketewa abusua ne gyaa sɔfo yi ɛde ne bɔɔ awura ne so ka kyerɛ ne sɛ kwan a ɔbɛfa so ɔbɛhwɛ ne kuro no ɔhwɛ no awura ne hwɛ papa sɔfo yi nkakra ɔne ne baka bom ɛkɔkɔ pɛɛ bea ɛma asɔfo de bɛyɛ asɔre ɛma asɔfo ba bɛgye din sɛbesɛbe ɛkɔ yie no ɛna ɔka kyerɛ ɔbaa ne sɛ ɔmfa ne nkwasi asɛm ɛnkɔ ɔntumi ne ntira bio ada a wɔbɛka asɛm ne kyerɛ abaayaa no sɛ ne yɛ ɛbena da a ne kwasi ada ɛna sɔfo no ɛkɔ ware ɔbaa foforɔ ɔne n'abusuafoɔ baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ yɛbɛpata no ɔpɛpɛ aduosia bɛsi nnɛ yɛnyɛ ho hwee na da no yɛne bɛrima no ne wɔfa a wɔyɛ twafo hene ɛmo ɔfen so man hene ɛbɔ nkɔmɔ wɔ afidie so ɛnɛ yɛbɛkɔ saa asɛm ne so yɛne sɔfo ne bɛkasa ne yɛbusa ne sɛ enti sɛ yɛne nua baa ɛne obi yɛɛ ne saa adeɛ wɔ yi a ɛnkɔ paa naa mokae awura no a wɔkaa sɛ ɔno deɛ sɛbe ɔyɛ anwunani enti sɛ maame no de ne fa soro a ɔno nso de ne bɛfa fam no watua sika no watua wɔde afan ɔde afa mfimfini enti ɛnsɛm no ɛdɔɔso awia yi yɛn nyinaa yɛ ka bom na yɛabɛsom medin de korɔbea nana yaw asante ɔgye amannie apɛsɛmakana nanie na nɛ yɛhyia yi ɛyɛ adesua saa berɛ korɔ na amuo nso saa so yɛ adekyerɛ wobɛkɔ yɛn YouTube page ne so na wasɛkye OTEC 102.9 FM ɛhɔ na OTEC TV ne wɔ na OTEC TV hɔ no okɔ a ɛnɛ videos pictures ekuta yɛn no yɛde ne nyinaa bɛfa hɔ ɛma mo de mo ani kurotua wisi asɛm bi ehunu nsɛm a ɛkɔ so awia yi baabi a yɛhyɛ nsɛm no ase afiri ɛyɛ sawia awiom na akrampɔfoɔ hɔ nano na wɔtwe a abɛsena twam korɔ ɛna yɛde asɛm bi ba bɛto atiefoɔ anim sɛ awuraba bi a ɔyɛ nurse ni awura ewuhwɛ ne mfie no a
bɛyɛ mfinhyia aduasan nan mu hɔ ɔyɛ obi a wawoma mu mmiɛnsa ketekete paa ɛwom na awura yɛ nurse ni ɛwɔ awiom hɔ na ano ɛda yɛn hyɛ da nkyɛ bia ne transfer awura no ɛde ne ba saa bia hɔ no ɔwɔ bosomtwe kontaase lai hɔ baabi ɛne ɛde ne ba hɔ na awura ne ne kunu sɛbe wɔn mu abɔbra atumi agye prɔto asi dan ɛwɔ awiom new site hɔ awura yi sɔre a ɔkɔ adwuma na wasan ba na wedi a wɔkɔɔyɛ a waba adeɛ no ahye ɔmanfo akoma ebusabusam sɛ ɛdeɛ na asie nti a awura bɛyi akɔ adwuma a wama ne kunu hyɛ aseɛ sɛ ne ɔbɛnenam na wahwehwɛ ne yere because onim sɛ ɛnka ne yere bɛfie ntɛm nam ne mma nti ɔmo pɔ sukuu ntɛm nti ɛnka ɔbɛfie ntɛm wediɛ ɔbaa na ama okuri kɔ police station wɔahu ne yere ɔkɔ hospitals ahodoɔ ne nyinaa wɔahu no na adeɛ saa de kyɛ no ɛna obi frɛ no aka kyerɛ ne sɛ yɛhunu oyere ne bank note ɛda ha yɛtrɛzi yɛ de akyire kɔɔyɛ a ɔbaa no ɛna sɛbe na mu ɛda hɔ yɛ a wawue na wohwɛ sɛneɛ maame nurse no yɛayɛ no no a ayɛ te sɛdeɛ sɛbe yɛkuntunu no asɛ ɔbaa kuntunu hɔ no yɛkuntunu no ɛne yɛkuntunu no a wɔwu wieɛ no wada ne nsa baako so ɛwɔ ewira mu hɔ ɛna sɛbe n'ataade a ɛhyɛ no no dross no yɛpia anda wɔ tuntumi bi ɛne yɛpia firi ne to ho no a de aba bɛto sɛbe ne to ase no yɛ a wohwɛ a asɛ awura no obi ɛne nada enti di amanfoɔ susu yɛ ne sɛ enipa bɔnfoɔ bi ɛna akɔ awura yi nkyɛn ne sika ekuta no ɔyɛ akɔgye na yasan afa awura no a ama na wuo enti ɛne yɛte saa deɛ a yɛne ne kunu ɛnkasa na yɛmusa ne kunu ne sɛ anyanyam biara saa asɛm wɔ yi a esi yɛ no ɔno ɛne bɛrima sɛn paa pɔtee ɛna osi so mu faayɛ ɛkwan bɛn na ɔfa so tee no na wɔtee no ne te sɛn yɛntie bɛrima na no asɛm kakra Sunday to Monday night, you know, that's sorry. They called you my time down. It's with you there 5 a.m. Now, you have to 2 or 5 down. When I got to the workplace in the Strano, and then we said construction workers number. The initial note that was about 8 a.m. 9:30 a.m. around 9:30, Mr. Freno. Na fe o so maba tinu kwa mbusa za de onko ejuma na ana so wo kwa no enti lene ne ka sawie na matoka bi ama na si madumem am ko ejuma na security guys ne say o mutu 2 batteries o onti ono na kan pan ko so ne to woni wi a o de aba wa yisu enti okaza na me na ka chen se me faka ne mra na de o mokani eno se o de fry enko enti wow na me nim se bia ne battery no wan charge ne ye na amane phone edo tin do 5:30 le ba na ye mampanyi minu o mo fish ko ba ko 10 years ba ko 8 years enti also ma me mai your neighbor or where chino mo I was surprised because my wife called my watch her by 4:35 no but and Kranaba around that time. Now I'm a fan of Caso Fredimo the Kroma Kuiska. And the woman said that time of mine now I was expecting her to be at combat at some bet. I didn't know I'm so Caso of the Kroma Kuiska and I thought to be a traffic and a delay. And the cock of fire last born on the Oko school just close by. The bedroom feel about 6:37 still an army pinning. Mr. Tisha may friend colleagues or no Muyajuma. Now one of them cast our friend and a panel. Now for about 1 week in the district now one about some children to rabies about party. Omo education, rabies education, they move from school to school. Omo friend health education. Eco educating Kwana about rabies. And the also friends and one they call health education. And no, or no, that colleague in the class say, Onya ho,
And my wife will catch them and say, "Some will catch them." My wife catch them and you will pay another colleague. Now on an acco. And he said that colleague, you know, so say that time the phone was doing my wife and friend or tenant. And see, about me try my first. So the physicians or physician assistant or Shana so my friend or no so first for a month for still I need who next quite. And then me call about 9 p.m. now me call police station. I call report of my missing wife. And no more me police extract. The whole night me move from hospital emergency center to me police station from na yadi be abona na ka be abona no akoda baby na. See, around 5:30 a.m. getting to 6, and no one pass about a minute. Of them say, just close by our house. Umako home, the wife, the banknotes, and then the voter ID card. Then within few minutes, now my another call asking me to quickly come back home. And to one I'm saying to danger, saying, "Hey, there's some mercy." And we should see about. She can't do be fair. Or team, be a kumuruto. So that's how I got to know me. Obi my wife. And then see just about 150 meters away from the house. But some no crying she and I job. No, I say there. Or no about they say kwa. On fa Pasinyaka or Chaka Street. It's been numerous on fa. Better yeah na. And now, papa, mother. No, Obi, maybe I will see it now. Take a crab, you know. I was so on any at it or Takadi. It can be I will see her on any bonko. My Todako be general busy. The wife be see, and one in the bonko, more crimes and off to us. And I think there is around 2 to 3 more area chicken. So, but in the Sikakura, maybe there was a gin question. I didn't think the normal the husband cannot think far. Send yayano ayare hosem. Okay, Asem we see ya dan we see ya nasha see no. Ye ne onimunyam for Prince Kwame Educhum. Ya wono na woye assembly member. E was awia awiom ene ne mpotamo ya friend wa homa yiso. Ene Yansan and Kokasa. Honorable Wadaroma, Ahaye OTEC FM. Asem Beba Dabi media so ni asan frɛ wi ma ha o. OTEC 102.9 FM. Opanyin na mpom te sɛ. Nyame adom nkakra akra wo kurakura yemu a wode yakɔ ɔsan de aba enti ye wa ahoden. Wadaroma asemi ya hyase no. Ye ne wo ene kasa ye ewo OTEC fidie so. Ye ne oba no ekunukunani no abonkomo. Wono nso akyerɛkyerɛ sɛnea nsɛm ne siiye ɛne sɛnea wono nso nim ɛfa ho de yateteɛ ɛne sɛ assemblyman de ɛba yachi obi yanchi bi nom ne ade ko securities no oni wo mu coordinate ya kama yate sɛ ono mo akye abranteɛ baako ɛwɔ saasemi ho abranteɛ a yɛkye no ɛyɛ sawia awiom area ho a no ofiri ana ofiri kuro foforo so any action kwan ben ye fa so a ye che no honorable Asem Beba Dabi yo Krobea me da sipi ano kwese advance bia bibi meeting fan din ki gana kodi senselo wa police for sem obra nya je se oba ye fe ne route Asem Beba Dabi na obanfo bi ade ne cry feeling sem ono asem no make say obi agitwi se okohwe anu mu na ono so call ya okuhwe bi na o chese we driver ni sabre ne bu na driver bi frequency so me faka but okodu ho na ase ne me ya ha ti do bi se on friend na on family ti do phone no Asem Beba Dabi anu mu na phone no say free toy na abrele mu so na anom kakra ti o free ho no be fi be dai o sorry ye na o kai se nhun phone ano bisa ne onso ogunti one ye akasakasa kakra be ma na twimi ne ye se oba na afa phone no asi ti wan head am pe phone no bebre ti ade achi okuada no ana onya nte se police for no be fa emu no o fa phone bi o area wa
ko mu na phone na open the phone sanity honorable Mayanti bibi ase wa ha kratch no o se di asem no kan se sisuma ye bio de kratch ne kan ye no se sisuma ye bio honorable Wadaroma Asem Beba Dabi mo pia mi o mit alaka bi Wadaroma OTEC 102.9 ka fe mu na bo transa o se wa police for some ye hwehwem ndika munya bo tre ma hwehwem no ba wie ya na ka mudi mi wura su kwa kampe okay we kura de enhyada nya sukọ te se de wo kan ye ya ba no de ye yo kan ye na matiefu ate kratch no eye drobani na munnim no ote awiem ho ana sawia okan electrics no okan ho bi oh yeah ote aboaso eye wo mpasu ya na aso bia sawia bro ni bia honorable personally sa brand ye no unim so ye drobani unim no wo kwan ben so kakra e basu ban mu eni ade mu kakra ano kwasem se wo yu bia ojo na me ankasa me ni se wi pa mu so we trotro driver na nya se me si ankasa pa me anaka me ni shede ni nkomoda Asem Beba Dabi yu bia ojo pa ojo okay yu bia de okay ayi danu a asem ni si ya posifo oba scene ono abu wudi akire ko bi sa phone no ebra police fo ne fa body na free ono ene onu mu hu ye onu mu koto so ana se akire yi a wo mo san revisit scene no no mu ko hu se phone ne da ho Asem Beba Dabi bra asem si ye no me ana me di ka ko obi me ka awom panimfo no na kofa police fo ne bae bra yi fi ona independent wo sa ba ya kofa police fo ne bae na kwase ni pa bu papa ni pa bu hono na animu na police fo no pam so mo nko mo chi nti omo san de body no di yo na branch baako ano kwasam se mi hu se o chese a mo yefo na ma police ni baako fa phone ni baako ya se on fan to hansa nti da be omo fa na ma na mo mu chese bia bi be ba ho na bi sa to bi amma na ba so ni body ni ko no fa phone ka ho de ko phone no Android phone ana se ba yire ibia phone we can never buy the mid magazine banking say shada ban kan podi a waman ye ni banche ni bia we the just phone motor da na open ibiem ni bia I said come like ni just nya phone bia ya bia enti eno so na prosifo ni gina yan kakra di kira edi konya akrache na omoche no enti se wada so wa prosifo na akache branch no who say phone in dia no who say ne dia nti ono na okọ police station ono na de ne ho call ye ma posifo ne che no yeah ne police phone na be che no ono na call oh okay aye wo dia hwehwemu koso enti ye nhada mfa wo no su kokakra kesesa na ena no penso ye da sore ya ye see the same scene ya nurse ni ye kokun ne to ye no yakotwa to ho honorable wako ho mo ana mo bo pa se hwafu enti ye ntwa nto won hye hwa ana yo ko bia me da se no kwese hwa hye na me nya ne tie kwa se na me ko hodi mani ko hu ni sisi awu se sisi a epesi kwanya ja no fa so to ho de minti mintre nanso me no kasa sisi no jam de dem kakakra hye TV3 for Baha, I want to mean, I want to be said, or Ashi. I net Sabia Hong Kong. I should go. OTEC 102.9 FM. I want some kind say. But they are now a monedano. And who in Ashi? As we be a wounded pan Casano Wanshi. OTEC 102.9 FM. I want she. The spot now, nobody need Dan Casane dear, a Wanshi. No moment, who need the associate? Adie ba ya de ya so toto from kakra no pa no pa ya wa wiom ho ene se wia ne ne junction so ne mpotamo no de ebinu mo ka ene se dabre one year kodi se wudi sem no to prevent further evidence e bia police betumi akogada e wo honti ene ebinu mo kire se wo makotwa e de ato what it is ansem ni bi honorable Asem Beba Dabi
I'm going to my sister, the book and my sister, name of family, maintain free police for an unknown because I name my sister. Before we can, impo more monko for a declare for me, as I know more council, and Shada, and who am I? Eh, and area on the baby now. Pabon for nice idea, minimal. Name me Sadia Hong Kong wash. Okay. My young share aftermath of say Asemi akwa chiri pa. Wagana ha enyama no nyina. My young hair asem ni si ye chiri no. Wade hye o electricity no. Saying na say wono mo asetena mutie de fie panic bi abeto won so after no security honso nsem. Say yem petro visibility ewo electoral area ho no eno so te say honorable. I'm moving point to soprano, so number, which means one more, it won't be there. So now, I see positive one, quite as a winning man, and so moody have century and a prayer crown, who's perpetuating and the man, also a boy. Oh, intention be why ya do be when you trimpo be. Someone no man for background who positive for Namati volunteer, area one. Bẹ́ẹ̀ mi mi da sepa manu gusu a ana mi wọ́n ṣiṣẹ́ mu asa abiri mi gusu a yẹ saa deɛ no sanse polisi panyin a ɔda bɔsɔntwɛn no ɔyɛ kɔmanda ɔfrɛ mi ne ma kansa sɛ yɛ nyɛ saa deɛ no asukafo nso afrɛ mi centralfo nso afrɛ mi sɛ mi nyɛ saa deɛ nti gusu a mi ne nananom ɛkasa na yɛayɛ mo si wie bibi a mi bra na mi fa mi to wɔn anim ti ɛwɔ ɛhyehyɛ mu. Okay, asɛm bi sɛ esi a. Enkanka se Yesu sukura se won ye yes awura isa no ono mo fa no e wo wiram ho ansa na ebia ono mo ku no because the ete ye ne se report to be about na ne kunu na kire se ye se ye de aba e bo na tikọ ene nam so a e ma awura ni wuye e ye wiram ye kwoto ne se ya woro ne ho sebe nananom e wo sawia ne mpatam aya adwen bi se wonom be kwa akoye amamre ne amane bi e wo ho ba bi asase mi si ya na honorable what be Ayum penimfo ana sasa mi sha mun sem amane ni amamre de omo yi bi pa sanse sebe bebi a asem ni siye no ebensu bebi asem ni siye no bensu nti amamre ni amanye de omo yi bi. Okay, honorable OTEC FM Asem Beba Dabi dase why very good and no ye honorable Prince Kwame Aduchum ono no ye assembly member Sewia electoral area baby a nurse ni no enipa bonfo bi ekokodi no ewuo na sebe se weti nananom ewonse do no ene ne nakasa se nipa ya che no oye drobani ewo Sewia ene ne mpatamo na nipa na ede ne ho call police fo ne ho se ono ankasa no onim twadada na that particular day na asem ni si ye no police fo ko scene ono onum nya afon a afon ne ye banchi bi banchi cassava fon enu om konya no wo ho enti na che say yakan de yafa de yakan exhibit evidence ho enti abrante ne ko ina no asem nso ne se amanfo ka se na asie no ono nso ko ho se wo kwa akohwe bi oba bedru fie no na ne fon no nka ne ho one ne yire enso anya akasakasa enti ye na dwen se oba no na afa fon no asie ya wo kokote se yesi prosifo ne ba ho no omunya afon e de koi enti wo ba behwe se ye no a na ye no a e na prosifo no ache na hyem se ye nhwehwemu na ye hunu se bi akrachi se wudie wei oka ho bi anase onka ho bi. Okay, yanko YouTube ne so odie yanko OTEC TV ne so na sene ewura no video ya petuo ekoyeye ede baaye efa bia na oda no
ene sebe sene na oda ho no mo a mo anya bi ahwe that part mo betumi akọ YouTube ne so o de mo nsache OTEC 102.9 FM ewo YouTube sache OTEC 102.9 FM ewo YouTube na wo sache na hunu a eya subscribe apo for video ne to ho enti you go to the YouTube top on the OTEC TV awura no sane mrantie ne ye no ede ne to ho no wo betumi akọhwe bi se obi ba na ya ye ne saade wi ba bia na woda na honorable ne kire se ehwa hyehye but the particular sport na no oda na ankasa nde eja na anhye ho no ni nyina aposo ebe download videos no odi videos ni gu ho no no odi pictures ni so gu ho enti matumi akọ na makwa akọhwe bi na nanom ewa awiom empanimfo ye nte ye ne se amamre ni amane bi esefata no ono mo akọye e de afa ho but oba de achi am come inside na boaye se obi wu na bia ba bia nipa na wuo no eho ye wiram eho bensuo ye tese nananom koye amamre ni amane sa amamre ni amane no ayekoye no ya na efa de ho na de nso e na sa de ne kire pa e wo krobia asante kotoko na amamre na me da se obi ekowu ewuwura mu a nia edi nkai no krobia asante kotoko amamre mu no on fa ne se ewuo no eye wupa ewuo no enye ewu a eye wupa okay emposo okohwe ase se abo atia ne fro no se dua ne bubo no ekwan bi obefa so ewuo no se owu to wura mu nko ade a owu ato wura mu ne de enya ade a eye owu a eye owupa fise wanto no kon angu anto ne keteso ena wanko wu ayaresabia ne se ni ntino nananom fa ne se eye musuo eye fi ena aka asase kro no a saade no asi oso no enti se edua ne kasa no se aboatia ne fro no se wono anam no kotwa hweye de si ye bia ne se onya firi mu owura mu onko ade a efi aka asase no enti awosa amamre ne amande kwa so no omoye sebe ya asase no ho ebete se ensan kofa ensunsuanso boni bi emfa ensan fama bio ebi nsusukra no a na boni bi na asie se yewudi ni bi na akodi awuo ana obehye mantemo edi se awuo no eno nso so etimi ye ho amamre ne amane sebe ya sa wudi ni no yebenya na che no ana se obefiri ho enti kopem se enipa na kowu atowura mu na we nukra nso de asan akoye se ye hu ni se eya tofuo ya wuro no ho ebi kura su ye de ade abono ena no kura nso so ase omo ne dai kura nso so na se wa angu kura no a eno kura ye ya amamre ene amane na we nu aya san akoye ni se ne nada na ya san kunu amana je se akoye emoho so owu kwakura no a enkana nanom be ya amamre ena se kofa na owura mu na wa angu kura no a enkana nanom be ya amamre ena se koku ne to ho ene adwane a ye be ya amamre enti we ni de esipi esita se na nanom be ye amamre ene amane na edi nkan wo mu di dwura asase no eho we kura mu ka se nsuo da we kura no wo mu di dwura asase no ene ensuo no na o ma san sere na nanom se o mu moa ne sa nipa na wodi sa rukasem no ono nso so o mu nyi ne so krata ema ye hu nipa ko a obedi sa bonesem no e de hye kuro no egu kuro no anim ase on se ye boss awie di kim na nurse ni no yakofa na kuno enti eye fi a aba be ka kuro no ne edi nkan no se de asi ni nyina chi no efi a be ka kuro no efri se kuro ni din no e na abeton kuro bia asante kotokose abro be hwe aso aboboa no anya na asum no na enso ya maudi a ye nka da enipa asumasi aboboa no na abrewa asumasi turu ha wo hwe ase a owuye enti se sa na ko sawia e na nurse ni ba bi yakọ ewuram yakọ kuntunu no ne koda ye eku ne to ho eno kra ye fi a aka kuro no ma menhwa de bi se ekokoba se nananom akoya amamre enipa a wokodi sa abone no se wonom dooso ana wo ye koro ye nhui amamre wei se nipa na medan ne ho adi a die na se nipa koro no after amamre no etumi to no o nana eniema ebetu no de bebre on the opa onwa ne nkɔhye ha ne ahanta sani etie bia no na nanom akoya amamre no esunsunsanso ebebo no obetimi abodam
obetumi san kodi awu foforo kra me asa ache no ebetumi amana abone yade na no kra de na ehu ni se ekoba ne sa kra no a etimi firi enipa ne so ma no awonto atoaso no awonto atoaso no so kra san benya so nsunsuaso kakra memfa ne se me mi wo hoyi enam kodi sa awurika sami na na mo ayi musuo na me ma anko na ma ankoka ma meda me ho adi na se me firi mu a ebetimi aba me ma ene ma awonto atoaso bi enti na abusua bi ho nsem bi sisi wo mu a na wonte ase na bi efiri mbre bi de ase menim papa bi a obo obi tuo papa wo skantu okotuatua ya etoatoaso a wono so eba wono so ba ye boni tuo sa obi ko boni tuo wo wura mu sa enti sane etie bia de sunsunsu aso ne de ebeba na bi wo ho aya na yenhu ebi kura sa abre nipa no odwana kwetena ba bi ana se de ebeto no yenhu ne se eye sansunsu eyi ne ye no esunsunsu aso na aba no ba sane etie bia de ebeda di ba bia awura no na woda na eja no eto ho no etiefo picture no na ye de akoto YouTube ni so sesia no first one no na ye video da no a wowu ye no ankasa no ena second one ena no pe ye da sore ye sane ye wono mo akwa akɔhye ho no the scene a wono mo akwa akɔhye no ena sese ya poso e de ato mo a mo go YouTube ne so a mo hwe no honorable ne kire se the exact spot a na awura ne body na ankasa ne da ne de ho no anhye na ne kunu no ahen Mr. Ahen no ono nso ekire police reporter ono mo koyeye efa oba ne body ho se die ne ku na ankasa no moma yentie no nso yo kan se obidia omodia de bo na tiko be 3 times infecting my brain na eno na ikono ena ne konso ose emubuye CID no ho na mesmo ho na ye share report on intimate story and I was surprised but me mom na say me see a man co crime mentally and co crime scene ho na de mini aba ko any say na umaro ne redress na perform cat but doctors report on it there one mention rape as one of the year okay enti we ye awura no ne kunu ene wo kire se report no ono ewo ho CID fo wo ho ene wo mo kire se yabu ni kom ene ye de ade enso ebo na tiko there se 2 as 3 times enti anu ne ku no as to say ono mo fa no anase ono mo amfa ne de doctor no a mention okay aha ya 102.9 FM aha eye OTEC FM so awie Asem Beba Dabi dwumadie eno asogusu awutie dwumadie yese eya adesua esan so eya adekere time heba mixture KNG fo awie onom tayechi woni adaroma eno de time heba mixture malaria fever aduro mu aduro no onom de aba aduro na aduro muntie echi di yade enye yade pa eye yade a eso mu a ekum ntentem ekum jaso World Health Organization eye hwehwemu ehunu se woba ebibre mu ha yade a eso nipa mu a ekun ntempa na ekun nipa pa eye malaria enye yade pa sa yade yi eso mu a etumi ma onipadua no o temperature ekosoro o ho yehye na wo ho ayehye ni nyina no na ese awi umogya enti awi umogya no wakoma ebo peri afei na wo ho ye basa na wani so nyina briw onamo a ase wutu ahwe wakoma ebo pim malaria no enye yade pa eye yade fon eno na Dr. Kennedy Ajeman etena ase eno oye hwehwemu se sa abrofuduro ntumi ntu malaria fever ase de a den Awurade Nyankropon se ye ni dua na ba yemfa hamama no enubina no enua hini no yemfa nsa ye ho yade de a obewura kwayem enu wura kwayem wakokeka haban enua hini eni nubina no a etumi tu etridi yade ase no ede aye time heba mixture eduro we etese nkantete yedudo no se wunya bia medofo nom mentna hon kasa che se wunya malaria fever ansa obi wo ho asabre ya ye kasa yi nipa ni ntumi ni di se wanwura brukios efo dagote ni brukios ni mu ankotwa VC20 ontumi ni di se wanwura maami amadura na fichire ho ya wotontontonto wa yi bia
want to mean di just what tabi answer men tabi o say wakoma kona kope time heba mixture now there was sorry anopa tabi awia tabi anwumre wo beda tabi mu amoye adwumaden no se wutwa time heba mixture no kwasem ne say emma ebra wo kofa mu awia anopa ni nyina no efiri ho emma utumi da eduro no eyadupa mana moto na baabi a yeton ro wo Ghana ha bia no wodi ewuram na koto time heba mixture bi na nonnom o ma kwada anufu amenom bi KNG Heba Center ewo murom Abidjan House dodo a wo pebia benya wo ho atonso na ko junction KNG waso e ba ko wo ho so pese ofre ye ne a ye number eye 0244 417 669 0244 417 669 unya ko na wo frɛ saa number yi now they want to be biase a Dr. Kennedy Adjumai ono ankasa beje so ono be kasa na they want ase no wachirim na wo de amaw afei Dawood Scientific Herbal Hospital Dr. Dawood ono nso nie ono no de Dawood ointment no ode aba Dawood ointment no eye aduru a se wunya bi na se ode wudi twi a eboa nipadua no muntie obi wo honom a ebia na adwuma a woye ne ya adwuma den ogina ntentene ode ndi sisi ohun ni padua no wode pim nnua so ansa na wanya bi kyerɛ ne sɛ ensa nya adwuma no enidi na wakoyɛ adwuma na ba wo nso wabrɛ edura na adwuma wontumi na no ade akyi a wobɛyɛ dan no wakɔ enti odi a wakɔ aba na wadware no sɛ wopɛ sɛ wotumi da na yaw ni firi ni paduam wapɔso no wapɔso etutu no ɛkɔ no fada wood ointment ni bi ma yɛmfa ntwiw sɛ yɛde twiw na edura na adwuma wontumi na we die obɛda te sɛ aboa nanka muntie obi wo ho a na sasabro wɔ ne so nipa na koache enko na hotutuo ba na ne dompe mu hwe no se wunya Dawood ointment ni bia ɛyɛ afatwi na wodi twi a ɛbɛkɔ amwonyi wa hoto aduro ne yɛ pa ya wɔ Dawood 360 capsules so wɔ ho yɛ no de aduro we no ɛmɛma sɛ ne wɔ no mu si bu aduro yi aba so ɛma sɛ ne wɔ no mu si bu aduro yi aba so no ɛnya asɛm ketoa wa sɛbe sisi yadeɛ sasabro koko enamu yade ama sebe be ma waye mmere wo mpam uduru mpa so 2 minutes ena otumi bo na oba ne da hohwe wanim na wo busa o wawie ni nyina are ho na ano he me nkote asesei se nkura ne kura ye strackers esne mpanimfo edwosoman ye se adwoso senior high school ho de asem ketua biansi sa school mu hoda wonom nkwala nketenkete no egina ho ye campaign ka kira amanfo se moma mema mfamo enkwalan ketua yede na mesa me banie ena ya pamu wa free boarding house se san kwase asem wonu akwa me hwe obio me hwe suku bio se yase ya pamu nkwara no se nso asesai afri ayi wa kra yede wa ko school se kosuan de wo na wo ko kekan kwase se mum ho kwan na mema ne mfamo omkra de o man kafa no wo mu boade ni din na mu wi a monnom sa duro wei na momfa mo ho bankwara bane na ma ye dia to social media nsuso na school ne kro mu tirimu ye sankame na me ye headmaster me sa tam na mkosems ayi ni efra ya assistant bi na ni tirimu din ye tam wo mo nim kosems no wo mu nim ye said assistant tirimu din wonu anka we wo be yi wo ma di complete enkra we na nka so yi wo ma di complete nanke adu omba fie ni atwere report kura de to so mo ye bad influence on enkra aka other children's sebe ye school bia ntumi mfa wo mu bio na kura we wodi na kosua hairdresser wodi na kosua ayi adepama sankra wa kwoto o mo ho no okobola ya mo mo enti se wo ya brante no akosia sa akwada we no aka se ho mami hu mo na hwedi ewuso a obeje otatre no abusa ase bra enti di obetumi aye ni enti na me ka kire o se embasisi yade na mu yade no haw wa bra Dawood 360 capsules de wo ho aduro we oba nso tumi nom oba sisi yade pa wo so enam wadwuma din bi nti no obekwa aba na wo ho yira wo be ma ne poma no ode ba na wo twe otudwane enye wan hwe yo tisi abonten asem asi pe Dawood 360 capsules na tumi yi no ankles ni nyina bi
eba sa wada wunkuto ho wonko baabi ada baabi eto ndro Ghana ha bia wo de owura mu a se Dawood ointment ya ka se Dawood 360 capsules ne so a ka fra Dr. Dawood e wo 0244 886437 afa 0201 681 717 unya fresh ahoma wi ya Dr. Dawood beje so oba OTEC afimfia hakora no a onsa beka bi eno akwaba umpom te sai yankopado me hoye bodin na tie phone ti odin pacho dia efiasewa mi wonya hini efiasewa wonya hini enyina hini atwemamponua eho na afiri ba ha ne pacho na anu fiada wo ba ha pacho me ba hefia asem ben na de beda ye na anu fiada pacho na anu fia oba bi so on ne me be pam oba bi jimisi me be sika so on ne be ya adwuma akire wase akwara no mfitwisa enti adwuma no Asem Beba Dabi wane ne nya bi wane ne nya bi to wonko fie na akwara be bɔ mamane wase amagie sika e kwaso sika e wodadae akwara isu tifie saa Asem Beba Dabi na me ba asa me de ba be dam okay eno ne asem a wo de beda ye ifiada na wo ba ye e de asem ne beda ye awura no na wo se na adwuma ne kura wa hemfa mpo pacho na wo kola so pa kwasi nkwanta kwada so pa kwasi nkwanta e ho na no wo ho no awura ne kura ne afra ne sei mpo jifa na wo na onim se afra ne jifa wo ba wa meka se afra na yi Fidaus o se afra ne Fidaus akire yi ono a na beka kire me na no den ye mfra me Fidaus me nya uzani ye mfra me Fidaus ye mfra me jifa nti awura na ne bo ni din okay makọ ho pacho ya kọ ho no ono akra na frɛ okay eye asem ne ba ha wie ya no awura na nkasa asa frɛ na wo frɛ ye no den no kai adofo ne adehye mumma afidie ni na ha ya na mini Victory Garlic Mr. For emonkomo Papa Victory wa bedu Daddy bedru se ya na munim se eye Victory Garlic Mr. ne honkomo ene ye bebo ma afidie ni na ha na Daddy nsum ye ba ye bebu sade awura no asem ne ba ha na no denden dia wo ye se mo de fasra me de be fa fom no na ono de sebe wo ya anwurani no de na afedi ofre ya osakai meba ye matiefo nyina akwaba edu dwada sabre na Victory Garlic for yetenasia na ekire se ye besua de na ya kire obaabi a ubenya eduru papa na wanom enu nti se wo pa edura wonom a ebeboa akwanwiase nyina mu a mekanfo Victory Garlic mixture na media maw enu ne edura mpanifo ne nkwala mmerwa ne abatan kyese enipa age eduro we atom no ebra adwen ne ntiase so na ni nyina ne se eduro no se de esitie no yenhu no se de yensinka no esan se dodo na se yade a ya ambobo so no yenuma enu da nkyɛn a yade ahodo ye wo ye ho na etimisa no enama ye trase na ye ka se maduro no ayedura ye won waso esan se obi obanum aduro ni bia se obo yade ba akudi no de kɔtɔ a ebe wie no wose me yade we kra de nya enu ntina me kɔtɔ ye enso nyame adom me nom ye no eno so afiri hokɔ edu tina me se mesrew se wo kɔpɛ aduro ni bia to a eye amen kɔka ne se o garlic aduro keke hwe woni pa no bebre wo ho kɔ so sisi akra na meetie na abrante ne se eye garlic aduro eno kwasem ne se eye garlic aduro de nanso se went me ankyerem se eye Victory Garlic na kan saa se garlic aduro de a obeyi ba ko ne bia mo akonom a unya hwimfamfrim ene te mesrew wo de agime namba yi na se wonte bibia se ana aduro no kra akoduru ho na refini din a wo frɛ me mebodi na kyerɛw namba no eye 0201 293 280 0201 293 280 we and the number no wo frɛ me a yebedi nkomo se wo ye oba e pa cho montie ne ye mame na se wo bu nsa na emayi aho enema bebre ene si wo nipadua ne mu a ekofa saa nsunsanso ne de brewo
obi bu ne nsa hawa onya no enye nne na hyase che na sese kura de kamia yese oya agya tum se me de me hyase se me bu me nsa no ebia me nya mfie dunan a me hyase se me bu me nsa no na first de na nka ba nenum sese de me bu me nsa du be mfie aduonu no ayete ba na nsa no eno a na me de te ho me pa chawo hwehwe adura babua wo ma me ka no kore nkyerɛw eni kwan se wo bu nsa ye nansa na nansa no mpo no mogya na eba no kete na eba me nua ba pe ho asɛm ka ewo mu se wano no num nura entimi amoa wo eno nso nkyerɛ sɛ hawo na wo fom na duro ni ho enti sɛ wo bu nsa na entimi mmeya ana wo bu nsa na waya ase ye wo ya wo bu nsa na ani na ye tum obi se medie ne de ya na pampan ne doso dodo ewo mu se eye dan a pampan kakra wum na wo de ne de wo awogye tum se broso eba ne sa me kanfo adura ya to ne din Victory garlic mixture na me de amount ye ne clinic eti wa ye wadwen se me wi a wo be frɛ me na wa ba clinic ho a eno de mesrew ye ne bi ne mum ne obeya ne se obekwa kopa aduro ne bi ato anom onuma ebebua wo pa afei de okasa kakra bi a anaso wo ye adwuma kakra bi a na wabrɛ hwesa de emisi kasa to aso obi ntimi o obi ye kakra bi na wabrɛ oye adwuma kakra bi na wabrɛ kakra na koma bɔ ne pere he me se panie kra ne befira to fom a wose ya na me yema hyeme eba ne sa makoma bɔ me pere sa na mani so ayi mitum obi kra se me de pressure ba me so nye ne ose mfia aduonu ena me nya pressure mesrew se ye mfia aduonu se ye mfia aduasa edura wanom a ankono nkyere se wo pressure ne dro ni ho kokono Victory garlic ebeboa wo adanse wo ho nkrofo edi adanse fa pressure ho ne de yesi yetena ha ka wo de da koro ye be hyeda apebere ne ye bia homa no ne wankasa watie adanse ne bi ebura adwene ntiase so wonom ananka wo momade adofra buruchire bre won won pressure ho wo mo se Victory garlic bantama ka yankopa dure kira kwan wa buruchire ti me kanfo Victory garlic mixture na me de amaw onoma ebeboa obi ho a ose de bia na nanse a cheme de bia me sai mititriti me na ye mititriti me se awrehosem ne se emma ne mema na dodo na hyehyu odidu officer no aroro o hyehyu du officer agi so woro wan wura wontimi mfanya adwuma adan ya se me de me na si wa na me nan ayema e wo mpaboa no mu driver ni bi okotena ka ni mu a omuvu ka na aroro ne mpaboa na wa hye chale na de drive oduru bebe police for wa na wa fa ne shiw na wa hye mesrew ni nyina ye haw esanse one na shampa bonu ma na beye manti ontimi nya ne sa no Victory garlic obesi ya na meten kasa me widie na kasa mu twetweme ya na firi me nantini sa de ba me to ase etwetweme na me hu ne me nya me ho mesrew me kanfo Victory garlic de amaw onuma ebebo yi papa afe wo ye oba tieni ye mame se oba hu ya de efno de pua se eba oso na utriti na nkwa ya men ka de nkrofo kan be se o de pua de eyama ya de nto ba bia wo bi ya de jitum preko pesa wo yare na jai se wabo wadwene pose wato nku ana wato niema bia yusu a amwa wo nti wafa ne saa mesrew obi mpose media na kra de ekwa na samba wonim ne nti ekwa na samba esanse won hyeda nya du papa yade ne aye yade ewo ni padua ne mu enti wo koto niema bi de srasra widie nani anade ko fefa wase na se wanya de wo benom a ebetimi aye ni padua ne mu adwuma agrokra na wudie no eti se de wato bo na de aboso na taaso enkiki ne ba bia temesre wa se wo koto niema bi de fefa wase na wase dry eno nti na dry a kakra na asan ya saa no mesre wo hwehwe Victory garlic mixture nanom obu ho odwina sesa tese ya na arho awiabo na yempese beba bebre ti de meka ne se saa niema me bubo so nyina ya ne aya wo ho bi woni padua ma me kanfo Victory garlic de amaw na wanom obu ho oso ono agitum se waye kase doto me pa chokoko no Victory garlic mixture na mo a ye de mato aduro so no obu ho ye de na to aduro so ose medika ka kire wo de yade bia ye obia na Dr. Amo aduro no fa Victory garlic kan e wo mu se doctor antro amfa ma se no Victory garlic kan
Now so me can for victory garlic the amount. Esan say a immune booster. Se wonoma eboa ama soja fo akuti anyarewa woni padua mu no omo ho beye den. Eno nti no doctor the amount no so the victory garlic kan na wo no ma eboa ma wapom den ne ban tentem. Sie na ho ato na wasore so. Shannon so sa fama me victory garlic mixture na ho nkomo ana me ne wo twhwe no me say me number no aye 0201 293 0201 293 280. Baby at 200 bia su ubenya biato. Ye de what to adro so a ne wo be ya ne se wo sori anopa no wadidi. Wodidi wi a na wanom victory garlic no. Atire mi yenu. Wi a twes meduasa. Ana ekodon hwere ba akomo no. Na wanom adro na doctor dia ma no. Obi nso se ne de doctor se onnom na anopa no nso. Enya hwe odi enom. Wi a de hia ne se wo be twes meduasa kodon hwere ba ako na wanom victory garlic no. Mesra obi sori anopa ti meka se me de mesra anopa bia na meti dwa me pa. Obi nso de ne se Johnson how en wo Johnson a bebre anadwumo ne nyina obadwonso akopem sa de bechi no victory garlic wo ye oba na bema wo Johnson ya wote se wase hyehyew no victory garlic oba bi wo ho a ono atimi kane me ne me kunu da nanka efenwumre kosi anopa de etimi ko ba emiensa enso ne ba ko no kra no me ko amebre ya na mase ye meja anase mase hyehye me kanfo victory garlic de ama se nombi ya de ewo mojam ewo ni padua no mu wonoma edro ne nyina ebefiri ho ama wo ho ato Shannon so sa ama me number no aye 0201 293 280 0201 293 280. Ye de enkomo twetwe ne ebesi ha onyankopon ya adoma de se na ye besan hia. Mami money adwuma udan ya ye fe mira me da se na eso moye no na aka o ano de anyine ho mami aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima sea complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta akoko a eba sa na dan ne nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so elfo ena anwe na aten enti se odi DSL alloying steel trusses a good dance via now the Donima NMK premium roofing sheets and chancing a boswaka oh natures of Jumanes na NMK premium roofing sheets and chancing a Donima diabe Yoma Hudo your NMK law span allowing and the governance IBR and NMK nails Emupia so Nisika Donima Emotrian kakran kakra wenum your latest producer Donima diaba abeka dadane entimen kwa he Kwastafu YF Johnson Obenjiari anafre 0244 126625 and 0540 101 555. Donima Steel Complex. Babia at the power F no. My dear, yes, sweetie. And then my mimmy so. Meaning so dumb a pan. Now, you suba and pan, I'm in one down, I'm in common deck. Let's the dicker pie over there. There would be Mona soap and Mona cream. As yes, my Ah, may I say, now, maybe the emotion subayanza. Hey, Debbie, maybe I'm sure clear fancy. I sacred my show some. And what can you say, dear? Many Mona soap, any Mona cream, and every wool. Said the Mona soap. Timi skin rashes in your crop. Na eyi pampan fi nipa ho. Na mono cream timi sa propro ne ho a. E ma chimi fu brom. E ma skin aya nwensen, esa ye bokọ sa bofra de no. Oh, do se de mi nya ja me ho. Ba bi e wo se me de mono cream siesie no. Me de be siesie. Hey, mono soap and mono cream. Na ne bon so nya de na buso yi de. Ene ahofe no. Mema na buso ama wo. Ala me so ma don sa. Omafo here mono soap and mono cream. Enfre Agbeve Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD ahwehwɛ saa ejedi nkrato yi mu agye atomu sɛ ɛyɛ. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pedian Musa Maya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, the Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a Honka. Now Yamwas
ehyiw nyina no ebo ye ho ban efiri ho enna wo mpo a omo wanyarewa ne dada no omo nom doctor enuro no ennom imbusaba mesa no a emo mo ahoden pintin ya wo mo ntimpo se yare ehye omo ho imbusaba mesa ewo kansi eni o maimu babia yeto enuro etufo mfre 0246 208496 FDA ahihye se adwade nkrato yi magye atomu se ye na kwasi wɛn na magina ha kyɛ bɛyɛ sima aduasa ne a wɔmpie dɛ o wɔhyɛ inside ɔno aso ɔdwo so ɛna sima aduasa mu ane ominia gonorrhea ɛna adidi ne mu ama afɛdeɛ dwo so kora ho ayɛ den na nnɛmmerɛ so obi tena hɔ ɛma gonorrhea ɛtete no ɛberɛ tete obi ka B2 meshine capsules ɛwɔ dwa so obi a wɔ candidiasis ɔde apu a obi ansansan gugu ne bɛma ho ana yadeɛ mu nyarewa bia no ɛyɛ tete obi ka B2 mesha ɛne capsules ɛna ɛsɛ obi ɛ no ɛde ahotɔ bɛbrɛ no ɛno akyi no tete obi ka herbal center ɛde tete obi ka garlic bitters and capsules ɛde abɛdwa so ne to diabetes ase high blood pressure asthma wobi asabi nanum ɛwɔ nka kakra menstrual pains ɛne honam yaw tete obi ka garlic bitters and capsules ɛne adu american food ama o pɛ tete obi ka B2 mesha ɛne tete obi ka garlic bitters and capsules ɛdodo ato a fo ani kyerɛ KNG herbal ɛwɔ murum Fedimens herbal Danny herbal Colinac herbal ana healing herbal ɛwɔ Akyemfo new market smart herbal wɔ Boase ɛna Jodas mas ɛwɔ Konongo Owuskobi ɛnso wɔ Nkɔkɔ ana frɛ 0243 975 628 0243 975 628 tete obi ka herbal center enu papa fieni never be shima petit sumame the wood ointment eye kama papa the wood ointment be the true wia ohunam baby a na ye wo ya ebedu from Enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakɔ afuom aba no wabrɛ afrafo a wakɔ epo aba no wabrɛ adwadifo a wakɔ adwom aba no wabrɛ adrobafo a wayi gears a drive a na wabrɛ afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka gya hwan wudware wie na wo de the wood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni me kotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo ntam the wood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717 the wood ointment Fetchine beko Papa Sahara Miss Sanini G capsules Anamu yadi nyina be jane oh come on dear menkasa come on na mebo na dear come no kure ni mi am akokora fi school abama so mi hu no ne swat na mi de na yo na white yo no ansa no kasa ase ogun bi se ka no mama no so akoto bia no so de ba ko bi na no ba so se don de ye spese na ina guru kakra na e jo sa na mo chi mi nu na bi so ana e ni se bi fi na bi so obey she wi ana de munya me ya adu mun si na ka ba na me so ati ba no se e ko no e ba mo te ba wona na mi ba ko so du no mi mo se don de ba e Papa Sahara Miss Sanini G capsules Anamu yadi nyina be jane Zahara Nrupai ebusu wo oman mu herbal pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334 Debiara Dani akwenya ewo homa ye de boaboa ye ho emadache ene se wobema wabofra hye kindergarten ase ne bra no pepepe ama wanya dache pa we de entwentwe hu na ase ehunim na ye ntwa akwada bia nso nja ma wabofra no hye kindergarten ase ebra wanya mfie nan ama wanya dache pa eho na omodaye so ehye ase ma ye ntwa akwada bia anya fa wo ba wanya mfie nan ana mofro wo nipadua sintobi eko kindergarten zisia no munya omodache pa enkai boyi wo ma de bra ye Ministry of Education Ghana Education Service no amabuafo UNICEF ni USAID kaho me bajoni amengro mengro ma bravo ho pai ma bravo ho pai na wani na agi a wo je oba grossa no na ade a wonyame nam dotamu a owo personality natural health care so aye ero na di bani je say yo peske awo ho nsem de otenete se wo kase mu obuo o prostate aye kese ama onya dwonso mu amanuhunu ana empaso mreyo say yes stroke
diabetes, hepatitis B, pressure, sisi yadeɛ, afichikroma manihunu, ɛnam yade hodo, ɛne yadeɛ bia wasa. Nese wa na medi oluman, eni oledi kwa check up. Owo mfidie pa. Meye na adoma treko ani. Na nse mi double no. Who ni say? Hey, I'll grow here. Kumase Peske or Bantama, a Benji roundabout, Madla Bachiwo pay. Freyen 055-773-8555 and now 026-847-7660. Peske quality hair. No star at Tonton Ampa. Okay. I don't know. Ewurade nyankropon din sentontom. Ye koya yaba. Aha ye 102.9 FM. OTEC enna efidie no eda mutie. Na nkoma ye die ewo YouTube OTEC TV ne so no. Omanfo nso adwenkyere ewo hwa live chat no me follow ye wo Carlo K ewo ahoma ne so. Eno o kire se akra ya ASANTE asante awia yi. Ye se Ewurade nyankropon hira se nkamo ho enim wodwuma pa mobo ohim ena me wa me hwemo afei Brillis ansa osi akra ya ASANTE nurse ni no woni a aye awura ne sa no they will never go scot free. Ewurade nyankropon mo no mo nkọ wabra wontua won kada cha soduro asem kro ye bi no kan no kire se awura no nyankropon fa ne kransie na success en wo kire sakra awura ya asem ato no nurse ni yidie yemfa ntu yen hofo na yenhwe yen hu yie pa afa Raphael Brobe en wo se awura na asem na arwe hopa o nyankopon emfa ne kra enso ensie yie afri yie hyela en wo kire sakra nya izi o ewiase odwene nioma bi ho a ya na wonte ase entwi nana en wo kire se woni edi sa abode fosam no nana nyankopon mo momfo mo hu ni da ami ono nso de no en nana na afia pokui a wo se akra awura na asem ne de arwe ho afrantwobo ho ena me wa me hwemo Margaret Osetutu en wo kire se nipa binum ye wicked pa o nana ya ASANTE asante na nurse ni akoye ne saade o Ghana arwe ho Victoria Free enso na eka sei ena osei Nicholas enso kire se K2 onie o wa agre kromo ase na o kire se akra maame nurse na asem no eye very sad na ni kru no o wa akokoduro nyankropon enchechire ne were cheba for set o se awo akra awrai very sad na asem no arwe ho uhwe video no a sane yankofo no omwa pia na yi no aba fom saa no nana me enya me nwanwa misusu se onomo aye ni bibi onomo ne dai ansana omuku no OTEC 102.9 FM but yankopon ena ebeka ye ho Fatima Muntari ewo Saudi Arabia en wo kire se I love you nana. Oh, thank you. I love you too. I love you too. Very good. You watch, it's good pa. Afe Marian. Miame mame ba kope onunsu UK. London abruchimem en watch say akra ya ASANTE asante. O mame meka ho. Very good mama. Yankopon hira no onka won so ho. Okay. Ansa na ye beko commercial break no. Na ye ne mame afiase wa ya ofri nyinahini ena edi enkomo boni nyina ne se ne nana aba ya akwada wenya mfinhia dunsia 16 years ena kumase kwada so papa kwasi junction beauty salon bi ewo ho ya awura bi a ye frɛ no Jifa abaya ne de oso nim se ye frɛ no Fidaus na emom awura ne se ye frɛ no Jifa ye de abaya yakɔ amana kosua adwuma ya gini sika ye no awura yakɔ adwuma ni mu na wotwe kura enu madam waka kire ne se one ne boss ne wo fa adwene ho akasa se akora no onkofa na busuafo mra na o magini sika adaya o se madam se ne mfisusa na adwuma sua de yesua adwuma tumi kasa wo mfisusa de nti na ma madam kansa okonsuo ne bone o ye first one ni nsu kɔ ye no ɔbaaye ohwie gum no ene nsuo ni bi gu fam ene ɔkɔfa mob ebe mob boy madam se onte ase se nsuo ni bi ahwie gu na wa mob 1 2 master no a adwuma ne ye ne maame dia no eye de
awura gifai efre no wofa no eye maame ne ba nipa na adwuma no ye ne de ankasa no ne ba wonu mutwa popcorn na popcorn no mutwa ne nka adwuma no ho ye de generator ebesi shop ho enti ekukuru ko ne ekukuru aba eno omo si akwale nko kukuru bi eno si generator no ni sisi na akora 16 years nso ani sisi insa nyoma so wo baabi eye ne ya enti ene yetesade a ninu no mo e wo ho nka ye ne bi mmoa no omo mpagya madam ne say no nso onte ase enti se wantumi ampagya generator ne nko ade ne mfisusa wakofa na busuafo aka ho ye koi fasika ne ma ye ne a awura ne so oni sika bia tua na se mami pese okire ne se ode ne befa soro a ono nso ede ne befa fom mami ne nte ne ho ase ena nanu fiada ode asem no eba ye beda Asem Beba Dabi abedwafo se baabi ade ne kɔ ne de yanka bi ma no frisa ne nana no 8 million nti akranda so tifie wa sika woje ya wankyere ne hwe fa sika ne ma no nkonko su adwuma foforo nso wɔ baabi nso a ɛno nso akɔ boache bidin enti ane yete saade a Asem Beba Dabi fo nka bi ma no nye se awura no afa ni sika na di wa bona bra ni su ne yam nso no hyehyɛ no pu ya wasa bra ni su se mani nsu okay asam ne bawie ya no maame afia se wa semba hai e call ya no fiada no di asam e na abekire Pacho ye ko fiara na me baba ko no ho no se abere wa bi efre no so wo mra na adwuma no wona ne dia nti wo mra magi sika no nko wo sere no a wo mra magi na akora no kan che ne se ai no ya dia ba beja OTEC fo nti di se wo ba na abere wa no yiri na che se ne na ase nyina tata wontimi nante nti wo sere no a wanyi sika no ema what the number kura what the dwan to si of akofisho eno odi scanaba se me ban ma ba bedati ma ba bedamo ase ma dati efu nyina so ase ma ka kire wo se wo bia wo ho kire obi sisi wo bia wo de ba bedamo wo bedi na asem ama no me ba eso obi anye me kapre obi anye me sempo a me ko free me nsa kam sika so ti me sra wo bia wo wan tamo ha ba bia no fuo nya hinu fuo enkra fuo kumase man wa mo mra se nya bibi wa ha no sra mo ha masa bu so amede ba ye okay o ban ne koy ko jiska no ana wo ko bi amela man ko me ban ne koy ana o koye no wa mra meje no nan bo 12 wo friend so wa mra meje o meje no nan afedi e bo 12 no wo friend no so wa mra meje adwuma wura na nkasa ya abrewa wa ya abrewa wa hima wa ya abrewa won de o yare nti wo dem na sa gifa no ono abrewa no hima no ne fa na adwuma anasa abrewa ne ba no pacho o hima no ne fa na adwuma no na ne ba be ma no so hwe so ono so kra so o yare enti sa asem we si ye no abrewa na adwuma no ye ne dia ne yare ena ne ba be ma na wo de adwuma na san hye ne nsa so hwe so no ono so yare abrewa no o te se sa de we na gifa no e de aye onana no waso obi kura na tie be ka kire no so wate se ni se no waso onte tie che no fra baba wa no wande ko ka kura nkire maame no wate ne mfra mam se ye nan so se ya na abere wan te ene wo fra baba 2.9 FM no wasra ye ne ase opa ye chew ye mra magiska no asem no wonte sra ye ne e meje ya de enko enti se makwaje pa twa ya kwaje wani aje mani aje pa ma ya de so nyame sramo ni mo adwuma pa mo ye okay wo hia ni kura ba mo je no nyese sikani wo bia hia ni bia wo mra hanasa mo de beda OTEC fo a ye be ni nyina ye be ya ama very good that's mame akwatafo du ena Yesu Kristo esa wo yade ne mu kro pa ohunu nyansa edi Yesu aseda koma no o ma nyankopon Filipa enti mami ede asede ma ya asi atiefuo nyina so sa asem ne bai se ne Yesu mu ayebo ano no sesei onum koduru ya ena mami ne frɛ ya yede won sika ede ama mami okay nani age but me ene me wafutuo kakra ede ma adwumawura anom muntie obi tumi bia adwuma ede hye obi nsa na wayi nani wabra onfa nani eni adwuma nachi so ye adwumawura na what is the earlier you stop the better because
enipa no wafa no se omra meye adwuma ni bi se nipa no wotena ho ema ni gu wadwuma no ne ninim de woni trim ne nsa no dwuma ne kuta no obesan de akọ obetumi akọ ba bi foforo na wo wabusa ho se sika we invest wa adwuma ni mo no ebekọ so aba ana wo nsa kana awurai muhwo maami ebia adwuma e de ahye ne nsa maame ne yare e de ne ba enso aba senka ne ba ne mehwe so ne ba ne nso sesi o yare e na awura na take in charge sa jifa kro no what take in charge of adwuma no enti se enya ne dia enya ne maame dia enya ne maame babi dia de se begu a engu akra brem kakra bi krobia edikan maame na ye maame ase se ono so ohu de nyame nam yeso aye de ama no na waba abeda etiefo ene Asem Beba Dabi kriw ni nyina enso ase maame yeso se woda yase a yeso yeda wase ne nipa nyina ene timye sa de no etimi bebre mani pa bebre na enso se ono a betutu ni na akra aba ha no akwa ebuachi bi de na so ye de adwuma yafa de be se bia no ye nem akra onim se asemeto de adin a yese yenko bi sa abrewa na ana abrewa tia sebi tia na obi bob abrewa bi bayi a na ye me ya cause asem ayire tan aye de kra no yetu agina no yese yenko bi sa abrewa eti mamsa na hema abrewa no so ase Asem Beba Dabi se na esi abrewa ni fie a uni pani ofie adue na pani so ofie a on trafie ama asefua emfo na pani o trafie ma yawi nanka no se ye ka nanka we fon so a oka ho to mamenya na sese won so teye no odwene ne pani dwene no odwene adwuma ho no odwene na nanom adaache adwuma yi ehwe wo mo na ompese adwuma no ebe kofom krobia unim mese maame nana ohiman se difam pam no ompam no ensa no adwuma mbɔ no yes emo no na no aduane mbɔ no gavani oso je mekaya onye melances okay so I say okay say adwan dia e won nsa no okay e won trim nemum that particular salon no o won dia nana hima mesro so wutie ya pam no obi bia woni ne kase bia Krobia let me tell something obi a woni ne kase bia obi na no a oka ensemu a ede ewuo ene ne mabebro no said pa no henie hwe obi kura sika o hwe kwanye wode akra ne fa so waje obi sika na nipa ne ba beje na wabo obi amane se me de menim di o me ya brewa me ko ba de me ko super me ko ja ana makoja 8 million ana me de me nan ko to adwom se ne be ya akoda ne ko ye dwamanfo na da chi ne se be koda no na wono so wanye me masem empo no be me so oye adwuma ansa na obe wan no me de hye na na edim nyam na akwa ne ba no o hwe ne mfi wen se ne mfi no so o jiska ne wi na o twese ne mfi so ye ke kan ya wo se ono de aba ha e ma ye ne fa telephone afra fi OTEC ha so asem bia bedu yanim na ma me na sem no o ka no e de dodo ye gidi enye ye gidi so ye me eti kire ye mu a anu nti ma me ndo ba ha ne de o de ma me wei so no de fa soro de a o de no be fa efom na sai ni ba wei o ko bia djuma ma no ha so ho we yare Asem Beba Dabi o so mu nyina yare abrewa yare ne ba yare o beje ni sem no kan na me gina so so ne de o ya nwrani no na o de ne fa soro a o de fa fom no sa nwra so ban no a ono aka ye no ono na dwen o kan ye o nya nwra fo nte sa ba ono na dwen o kan se o de o ya nwrani no o ko bia djuma de ma sai nipa wei maami o de ne fa soro a o de fa fom o so bubugo so ho Asem Beba Dabi o so yare wo ba na o sai de djuma man se wo ba ne difa na ye dia pam difa obano so oni difa no because e wo ho efie bi mu ho no mu a ma me fa has there has help so much now e mema na ne mema no no mo yi omo ye bia djuma di ma obi be ma on pe o man tra no a no akowe no Asem Beba Dabi na me fierce ene se ma me ne ba be ma ne nwi difa nko ade a ma me pam no
Ade wa hwe ne de ontimi mpam no. Me na mde madwuma nya mba na adwuma. Na wa ma na hwe wa asa ne wa hwe wo. So wa hwe ne dia ahe na akoye ne ka no ahe na den. Ne ka no because ene oba ene de adwuma akoye fa say e madam ase. Sa wa hwe wa wo ne wonwo. Ena me say. Na wa hwe de sa wa hwe wo. If the guy chop for free. Eti se hol kwa wa hwe na so wo ji adwuma. Ene adwuma one oba na eni. Ne mom no se ne be ya wo yo hema na wo nya adwempa. Ebi adwuma ede ma we hwo ede ma mi okọ mami 8 million okọ etike 8 million oba brewa ohima otifie oyare enka duru ya try ma no otimi fa 8 million enkoto bi the purpose of established such business no just anyway say me yare me timi nko bawo ene me di bawo de etimi mi adwuma yi na me fa mbawo no bi ba me so nya bi de akoto duru ya try ma no ene emra for no ndo no de boarding and they have a 8 million. Yabaja free. Etina, over say this answer for no buho. No, Mr. Virginia, dear call. What be so bad? No, what to say, Sasa no way. And then defatia no defa. O can I sample? O do ba commano. O can I say, O the first ra. Medofa Fuma, Accra, Aberway, Okoi, an hour by. Okay. Me to bonnet. Memum, me false me mammy. Me false me nana. Me fa so him ma what ya kunwa so se wo ho so ni ho and na ma fa o gini o da gini me da gini o haw eye me haw eti no di fa de na me sro me se gum sayem kwada so fo mon ka na hima se akrampo fo se o ma se di fa kro no na e betan shop no ontum emfa so ni susu emfa so bien ni so efa so maso difa no mu ade na wan hwe ya shop no olodi wan hwe ya dachi bia no difa beji shop no e dey free them. Okay, oba ade to difa for to difa 24 free say obeye obi adwuma na sa kwan ya we ya so asabe o ya ba ya difa ne ya small girl na no omode ne picture kire me small girl unru ahibia sabe me papa mi radio station tinam ti obi de so America say wo o papa mi adwuma ni bi ma o ma mi adwuma ni bi ma enti na wo ye work and pay e wo bi shop anu yi enti mi betena OTEC ha enan sabe nsamfo sa asem ye aye kan enye abaye yi de nko a wo uyi obi adwuma sa suban we ye bi na wo dan na die tie madwe masem na fatu hofo obo to the former me. Akra me da se. Asem Beba Dabi. Jifa ene ona otise jifa nyina ntie. Fi se nipa bebre na bia nnwuma ma nipa bebre na omoda no. Ena wo ma hya ase ena wo de emema wo mo matiri so. Ena nam wo so na adwuma na ekofom. Sei bi na ma ne kofom. Enti jifa ene ona otise jifa nyina ntie. Se obi bia adwuma ma wo ana obi bia adwuma na onya bi ye na wonsa kowa no a wo sori abonsem fama no. Na wo bompa ye se nyankopon ma sa nipa no nyinkyire nipa dodo sen e na anya sika e de abi adwuma ebi wo sika pa zo mi adwuma mfa obi nanso wo de obi abie e de amawo enti obotaye ne se adwuma ne bepeja na akosoro na ahye nyankopon animonyam na adwuma wuru anenso wo moka na onso benya bia to aduane adi na wanya mfaso enti sa wo di suban bi sei ekotenam ebeye den pa se adwuma ne bepeja Jufaka sa enye de onso ye hairdresser customers baba you enti na me hwe se de jifaka say no okasa kire wo mo a wo mo ba ho na se wo mo ba wo mo kwa wo mbesnya babie wa na obi kasa akora ade ye mfredi pa bebre se ni obesia kasa na obeka asem a kire wo kora no obu na afukura no ana obo adwo wo mra mu se obi besua adwuma kora nka ni sika yenza mfa ma no so obesua adwuma mfie bosome mienu bosome yensa no ono aso wajai wa na akoye na wedi oba ye no wani na awatwekura na opam no enipa mu opam no nti no na wo sa opam ne dia wodi ni sika ye dai ema no eno ana ye ma ye frɛ no a wono so keka saa ensemwe nti gifa mesrew ewiase ye wei kasa de enipa wano kasa ene emi ye hu usu ene oban a odinam ye hu fie da ye hu bibia da sɛ ne wa hu siesie ene otie nanso wo kasa ye no
ama ye hu sane usu no ban tie okay nti obo mpa ya asere nyankopon se oma on kasade no mo wakomapa ene ani di a wode be ma won na woni omo besia bia so omo ye ketwa so ye panin omo sa empire mera se ewiase tekyerema etumi manipa nyankwa etumi manipa eko wuom sa asem wei abaya agifa ya asem yi atiefo sabe yene a ye amanfo adwuma enya amanfo ankran de aban de nyina sa suban poni ni suban fu we num nyina ye da bia di aban adwuma ye aban adwuma ukọ aban adwuma bi mu panya aban adwuma ye fu bi rum be fa so kra akasa kire wo no asa wo a waba ho no wunya nipa asa fauti fakọ shi edam kra na wu. Yes, it is very bad. So we adwuma ye ni e wo Ghana ha fa sa awura yi asemi fa tu hofo wate na sa akonwa na wote so no obi din kai bet na so ansa na wo ba enti se ne wote sa akonwa ne so a menya ho se wo de wo ya agyeman wo na bibia wo betumi aye dabi obi betena so ansa enti se ne nipa ne betena so wo kọ wanfa ntare ne to na wanfa anko no saa na wo nso wonfa ntare wo to emfa nko oyi obi adwuma wanfa se ye wa wo de ama na anko so a wo bede nu anya bi atafre. The more the company or the small business move on, no, and some people come for profit to come inside, no, the more you get something to tafre crab can a bro say. The more you get something, so better free. Over there, tafre what kind of bro for? Them funny chop. Yeah, the more you get something to chop. Yeah, chop ne cry, chop ne. Chop ne perfect. Oh, but any pe who sad ye ways are. What the abay institutions are your war. Munkom. Na kwa sabe. Abaya na wate hono. Abrantia na wate hono. Kwa bia wo be ye na nikura de akasa wo hono airtime. Ubusa na sem no, one ne boy hosopo no ntino, wabusa me pa chaw me hwehwe office wo mo ame ma mentumi nko. One hosopo nwe tested ya what testing the boy na wo me hwe wani mu mpo na campus wo fiu. Na anom ko bank bi ama awura bi dance asumani bi adi kire me. Na ade are ho ne say so lucky na wo yes ano. Hooray! Why they talk to you? Me, my money there for here. The money interest come no now we yedi tuauka and you want to what? Now say oh, make you show me the manager office. Make I go to the manager. Now call manager neho. Now running my office or muntian kwasi asemu asabi obekan. Oh, me are very sorry. Now me nim say na WITHKROBEA. Now say shame on you. Esa say na WITHKROBEA ansana. Enipa binumu was adwen no. Sa anya nipa so masi oh we ye hwe ni TV so. Sanya sendi panua. Sabe enti obi onu fra bonti on be kon de. On de ne wo nyana. Muma yensue nyansa. Sani obekọ broni shop. Obekọ broni bi adwuma mu. Obesi agegye so no. Eno me baabi a me yimiti oba de for the past upon Bakuma Sekra 5+2 8 years nie apostle obo baabi a me yimiti ehwa na me yimiti ya besi sabre ya me kasa sani nipa ne be ye wo no anumu asempa wo be ka kire wo no saa na me wogidie se ma mu nso mu yemuti obi wo ho one saloon no na da bia hwa na oyiriti hwa na oyiriti eyedie ntia sani nipa ne be gye so ha wo be mu afili as a queen no moma yemfa saade we emra yedwuma yem ebe ma Ghana ayeye maame ye ja kwa ye da ase fa aba no kwoto adwuma fofurum onana no no wontumi ensua na nani so ade hunu no emrem ate se be ya ebia me meba na me be ye me moyre se bia ye frɛ baako papa kyo maame wa ye papa kyo ni bida nye bida ni ye frɛ baako so mama kyo papa kyo no ye se ebia wonsa na ye bubu ni awere so kama ena mama kyo no so kyerɛ se omu wɔ nsuo bi ni ye do nan na sim ni atwi ho wa ye bida ti ubani nwie no ayo papa kyo ne mama kyo ne bi na ho ato ate ye ja okwan okay enti no problem solved
Very good. Production crew. God bless you. Nask Herbal Clinic. And so a ultra modern Herbal Clinic abagana ha. Na muntie areho se obi de ne yade chini or the yade na gua pampan so de anante chima onya anu yie. Da bia orda odinisuo ene fo ne na ye. Wanya haw e woni bones na chiri bremo ni dompe sa ye ne nsa ne nan ne ho kire no ya ne mu hwe no. Obi stroke e de na to fom. Wa pa no besi ne odaso da fom. Sabe na no achi akohwe nachi. Wona mo ana ne ho popo wontumi nante yie enam stroke yade nti. Obi awo ho aye ne den. Wa pe bia pa wonya enti wode akwakwose ahum ani ahan wadama. Fabra de ultra modern herbal clinic Nask Herbal Clinic na yemfadru yemfankan. Yadi mfidie be yeni pedie ni mu hwehwemu yadi aduro be kan amwanyi wa hoto. Obi wo ho ana ne yade ne woni yefunu mu. Obi de ye ni prostate mu, obi de ye high blood pressure, obi de ye kokoram yade, obi de ye hernia. Ni nyina ayen. Sa wo ba ye hwehwemu awie ni yadi aduro kan wa ma yade ne firi so eye prekope. Ahene makokoben ye ni wholesale ene di animhwe. Ye number eye 0244 120 269 and 0504 74 2222. Unya fresa homa we ya Nask Herbal Clinic. Ye beje so wate de wonti ase no ye be kire mu kama fine pa ama won so wanya wa hoto. Na police ni na duro no eno so ye adupa ye aduru asabre ya ye kasa yi efiri se ba Ghana ha se ni amanfo bose Frisa eye adura aba bedom Ghana aduro eye police ni naduro no Imboost Herbal Mixture eye #1 immune system booster ya sa aduro yi sa wo yo ba wo ye bema panyini akwada na wonya bi na so no mo a wa wota kase yade bi ekowu eye wo ne bekra no sa asam no ne tonkwanta mapai onka biem da Frisa sa aduro we be boost we immune system no enkwamwa na akutia yade dom no ebe ko ebe mane ho aye den na yade ne ba atumi adiri so nkonim muntie obi wo ho a da bia wote yaw e woni nipaduam obi de eye pressure yi bi na etete no obi bu ni nsa da bia na da ni su obi de nso de kra ye ni nsa bu no nhada kra mayie wonya problem on liver ni kidney ho e bia menahwe wo mpam enam yade bi no akote na etete ne saa kope Imboost Herbal Mixture now de nonom ne hwa de wa obehunu nkonye ebeye Posi ni no ene yes aduro wi. Sa wokona wontumi nka Imboost no a kasa wo pe police ni naduro ni bi. Sharp Herbal Center for ena yes aduro wi. Na baabi a yeto nro Ghana ha bi a wodi ewuram na bo aduro ni din. Ubenya bi. Oba OTEC fie hakora no a ubenya bi. Fre police ni no e wo 0246 20 8496 0246 20 8496 unya fresa ahoma police ni no obeje so Agbeve Herbal Hospital Agbeve Dr. Agbeve aduro wo ho Agbeve Herbal onu wo mfidie nso Agbeve Herbal na muntie fakaye ekwadwe so mo amufiri kumase kon mo fakaye ekwadwe so now de ka kire mate ni se ubesi wo kwamo station na ye besi no eye kwamo ahimfie anim na nanya ani ya wo na wo ye kwamo hene nana wadama awia yi wo nana amemo ha kwamo ade hye nyina nso mechia mo na kwamo nifahene na nifahene ya wo kwamo na awia yi na nakrioko wo nso mechia wo enti yesi wo na nanya ani kwamo ahimfie no anim wa wo de hwe wo tintin so no ho baabi a yesi no ne nhwe animu directly opposite station no Agbeve Herbal Hospital na ha no sane wo ba wodi sun beba ubenyinya wanim na ade abewura ha no se wo pia kwa o de sede ene o seye ayeyidwom ena ade beko yen nananum ndura wonom di gya yen free tete no eno an yekuremu aba besi sabri Agbeve eduro wo ho oba ye beboa wo ba bia yade ni hye bia ye di mfidie bewurawura obi wo ho a ne de ye mmereyɔ obi wo ho a yefunu haw obi nso wo ho no mu akoko obi nso ayemre pa wo mpam ni tidwa ne ga stroke de nato ho Agbeve eduro wo ho papa ne beboa wo ye ne edi mo na soap ni mo na cream nso aba
What is Samina ni bedari di cream nasra and sansa and then carbon walk we be ye free ho. Agbeve fever. When yaren so one tiapo, de be anwa ya moson a 3D ya de so how. Konoma agbeve fever. Agbeve tonic. What the nom wa umoja atarie kwa yare sabi ani akachiro so umoja are. Mentra ho menku. Sa de na nyai wo ya no ani so nyina achirum. Enyo moja so te enye kura umoja are an de pressure no. Sa akoma na e bon tentem. Ko pa agbeve tonic na nom. Wo ya adwumaden ubu nse maye no agbeve tonic na beboa wo. Ena ye wo ni padua mu nso ye wo ya ma ye mfa agbeve bam emfa nsrawo. Fred Dr. Agbeve sesia e wo 0246 59 5256 0246 59 52 56 unya fresa ahoma we ya Dr. Agbeve na ankasa obeje so na de wonti ase nso no obechire mu de amaw mesra mo se mo nhyan kaibo we nso se Adepa Biodigester Training Institute Adepa Biodigester Training Institute enkrofo no omo badwuma pa eye training institute ya se ye ya ye ka sei won mo ya adwen se onu mu yi nansensi ho 3 days no onu mo de aye training e de ama ankrankre anase mo ya akuokura no a mo nyina mbetumi aba na mo ba besua enioma na wo kiro no wi a eye jaso wa betumi de aye nsa no dwuma na wanya ska ententem ehu hia se wo kotwetwa mo jade akopeska wo kodi azan lotofo yachi na won mo akomi ma fake numbers na wakobo nkwase aka brana Adepa Biodigester Training fa hu shembi ebe mo nya quick money ye kire okwan abefa so aye air freshener kwan abe ye shoe polish is a shoe polish amount for topa say ye nya ye nim yade ye kwan abe ye Vaseline enku betum kura de asra kama kwan a wo de plastic waste be ye roofing sheet wo be ye teeth whitener say be ye fita whitener white now obeye nunso bi biogas yi wono mo kirew 3D epoxy the apostle aye bi woni dem fefefe ene wo mo ye 3D epoxy no wo mo we ska papa apostle de yi akoye ye kura nye ska keto no oji no akwa ne dia na owura apostle dem atumi say yes e honso aye kama nso ampa Adepa Biodigester Training Institute for en wo mo kire sa neoma we nyina na ya kire okura wie so mpese bi ade betena Ghana ha ya adwuma na bi abekọ Canada Dubai Iceland ene France onu mo anya akwanya e wo hono mo a ye betumi de wasan akọ ententem ama won so wanyi wa hoto na ye so ame makro SDA asore ho asore ho SDA asore ye wo so ame makro e ho ne ye beye no nyame bo a March bosom ne de tosom yensa 3rd March to 6 March anopa 8 AM ekosi anwumre 3 PM enti befa forms e wo OTEC FM ha ana wokọ boss FM ebi wo ho ana Asreba FM wo mo nso ebi wo ho eye 100 Ghana cedi pe frɛ wo mo e wo 0244 091096 ena 0245 726238 na Adepa Biodigester Training Institute for wono mo nso enye wo so good eno ohun te say very good bodina tie fo nkayo me ba cho me di Dorcas Chumesi me firi offense danti ene ba Dorcas Chumesi offense danti Asem ben ene do ba ha na ano bone tofa kakra bi na tie fo nte ase e ba cho na ano me ba ha masenti a me di ba ye ne say offense twafo hene ene ne wofase Peter Odum sofu Peter owo Jakubu hono oye na sole obu mi kwase a mene netena se shabla boase ese wabu mi kwase a oso oba besumi ma hwena anima 2017 mu ebepem sampempen suoi na nanu meka bibia nkyere me te na nana bu mi kwase a ene ntira me de ne ba ha okay sese usu ukru no sofu Peter Odum no owo hefa owo ai Amian kwanta Obuasi Jacobu Amansia Central me pachan ani DC yawa Amansia Central yewura Asabi DC yawo wodin ba akono no akwa wo fans DC no fans enti Asabi we are good afternoon DC for Amansia Central me chiao enti Jacobu na sese wukunu sofu Peter Odum no pacho sa na mabisa ehu se ho na wo okay
Mamin Sanchon kwechire kakra na bie mani. Ono mo ka se ono mo be pataw de ne ba yenti a oba wo ne okurutie. Be ma ne ka se wo jaaw enti na se so be pataw ana kwan ben wo fa azu jaaw nti a uhu ne se ye kwase abu kakra bi. Me ba chokwa me fa so hu ne se me ne nam trek mu. No ye sofo ne nam. Na asole ne de me fa ne din tudwa. Esan se ni suba kura ne nti me ka asore ne kura. Me kasa mu a me ka kura no ma hu asore no ban a. O ba asore ne di anya hwe. Won ka hwe mfa asore ne ho a e ya de bone. Enti ukru na ne nam trek mu asore be di mu. Through church. Won ka bibi bone wa asore ne ho. E ye de no wo. Ye fritepa no ye bantete ye wo fen so. No so wo ma. Ti wo nana no. Nana no ba say ne wo fase no so wo ko wale. Eni nti ne me ma ne kwan. Me fie wura anti age wo ho. Sebe nani ya ne ya. Ye tena ase ne ye kan asem no. Anadwo bra ma me ko me ma me abusuam. Ekosi wo mo say won wo mo won senkaye. No ye wo fen so twafo hene. Enti wo no na ye secretary wa hemfie. Nti nyame ya aduma brada no obebu akontan e wo ne krata asem wa hemfie. Nti me kwase me papa no kasa me kwase me papa na me maame no ne nhia na asem a oka na juala no onfa to me busuafo anim na obekọ akoto asase nkondwa ahia na busuafo no na omo de aba besum me nkondwa ho asase ane na asundwa ye pepe ye se me hia busua no a me di do be ma wo mo me so me ya so mere etie ye sense wo ye panyini me di buo aye buo e di ma no babro kra me ye tie asese ye mfa buo ma ne ye fata buo na anidie mfama ne ye fata anidie tina na ne hye me bo no so maame no maame keska maame ko mi krom ye koya wa ama mo kan se ye kan asem no ne ye besi bia no wadi kan promise me nti no obedi na mamre so ne na hyede so ma hye kwa mfie miensen mu mfie na ne ye wurai omo be kan bibia nkyere me. Okay, edien na wo obekai se sofo odum oyema ne pa wo de kaya oja wa asade we yi aba no eye o yase ye kwase abuo pa na sofo ne. Me pa cho me be fa no yare ye asama mi kan e wo ofen so ampama me wo yare ma obi ahun se ene nkwaye e wo abrabo wo nipa ni so me na ma hye no amanya nkopon so ma ne nsa so na ba bia obefa bia so me na me di ma ho ode ne me sika e boa no enti me hu se wabu mi kwase a enti wo mesum me sei onsumu me pa cho da bi waji me esi wo se da wo ba be sum me e na wagya me enso se me hu no obo wa kon huma sa mfi. Okay, sofo Peter Ado berema sofo ma ha Asem Beba Dabi sofo me ma wa ha o. Can you check? To play the message, press 1. Send to message, record, press 2. What's to the deliver, code say? Press 3. To Dabi nye deliver. San freno. Oh. Freno. Adofo na no a mami ba ha no. Ye ne twafo hene a owo fe so. Nana anafi buaditia. Ye ne kasai. Ema nana ne kire se ono ankasa ne wo fa ase ene sa asofu yampa. Yampa. Asam ne ba beduru nanim okwa ware abaya idie na wono onim ho he na okwa ware foforo na maami ka so obekwa akotie mu no ene ono nana ebam one ne maami kokohyiae emo omo ye ntotoye efiri sa abre no ofre ne wo fa ase ne kura wo ma watwi afa ne so ya na nasi ni pise ne wo fa ase ne kura mfa buo ne say wo mu ade wa mfa buo ama no wamfa buo ebu adibu ankasa no wamfa bi ama ne wofa ya wo ye nanen. Okay, enti ya ne sa ne wamfa buo ama ne wofa yi ya wo san ye heni ene ya yentie firi wono ana no na sa asemu a wo kan ye de kire maami na waje obi ba atena se enfie miensa wa wunsum no mane nko se bi obi be so ni mu o so obi nso ni mu o no de nkai wo kire na waje obi ba atena se aba bidu sampempenso yi enti nene ya san aba no san frɛ no pen sofo no afa no bra ansa na sofo no beba no mamena Dr. Ba nkase ba nompe mamena na se Dr. Ba en wono de nkase ni nompe ho adwuma en wo ye enti me mato ne din se ba nkase ana ba nompe o frɛ ne sa wadum no hey sofo na dum ne phone
Asem Beba Dabi. Jataba friend ba ko sesi ama di akọ. Jira so ye do atu fremam ni aya. Afi di akoto voice note. Yen san fro obi mu adum. O de benefit of the doubt. Ebia eye network into Afri bium. This life. Also are you suffer? Ane. Or you suffer? Ya yeti ya solo kola bla bo a odi wi ase agina ni ntino ani ama solo na ngina e wo fin so de nti asori ni gui ai e dia wi ase ani je na odi be wura asori e masem no obi ano ye masem na still na da so tene ho me pacha say na mini say wi emunya awrade nsakire na beto no no na e bia obesesa enso saa na wokoso nti me so me kama no tumu kopem say Yankopon yi ne so ahabare ma wi ase amane ofin so man nyina ehu ne ye no no wonu ani so ne ban e na dan na di. Okay. Enti Dr. Babe boawo e ma se wanya problem e wo spine say bia o spinal cord wachiri bremo no e na wanya problem wom udompe no say ya won sa na wo nan ba bia bu wo de da bia wote yaw e wo udompe ni mu e bia wo kotodwe de ebutu so no kruwa na ebutu so no bonsu ya na pia koto baabi eta pia na wa waka hye fabra wate na Dr. Ba wanya ho adwuma mfama wo firi say ya bona baso e wo ho obi a stroke e de wato ho be frɛ no wo na tiefo ntibi obi a stroke e de wato fom enamu yade e hawo adwemu hawo ene wanya e twere yade anase waye mrempo wo mpamu no o de Ba Herbal Center ubenya wa hoto Fred Dr. Ba e wo 0244 083482 ena 0272 500012 owo Kumasi atonso agogo hospital no na chi misi Fred no wo hospital na chi ena Dr. Ba obutu na wodi ne dwuma atiefo moma yem Fred sofo ne wo na yen hwese die jata beka no nokre ana ebia entro enu otwa Fred tum na yintiade. Please leave a message after the tone or press 1 for other options. Leave a message after it. So you said yes or abroko. Voice note. Please leave a message after the tone or press 1 for other options. Okay. Ambafo. Akura. Bram. Okay. Kwabia sofo ndi say. Sofo Peter Ado Berema. Osan di Peter. Ade wo di Peter na yede. Na so on se Peter. On se Peter. Akai. Ni dino no a wo on se Peter. On se Peter. Isi edru baby a ye ne ye gye sebi enema bi suma enema bi bon. Na on se ayana se wo mo kwasori ho. Na utu omofo se asoro ya wo kowe. Hwe nipa no a na sa Jimmy Sofu bi no be ka che se na me se ye hwe nipa. Na hwe moa. Emo na hwe kwasori. Enti Sofu we pa de nyame so pa de asem no obeka tawo. Ansa na ye benya Kristo. Ye Kristo fe ye Kristo ni su ene ye de be ye Kristo. But the Jericho pastors they will tell you they say ehwe me ni nsuame. But Christ say mo hwe me na me nsuame say de me hwe agya na me sua no. Eso ne asofu bia ba say ye hwe nipa de kwasori. Say ye hwe nkraman ene mmoa ntwe ene de kwasori. No. Abrabo bia ye bobia no ye hwe ni yesua. Etene mo amotete Sunday mu a ana obi ankosori amose anya so for ne hwenom mo nyina mo ye negative mo nim dia mo ka because Christ no dia asem ne ba no ono se mo hwe me na mo nsua me se dia me hwe agya na me sua no na wo ta so dem o so for wo di nipando manim ka ade a wa wo ye ka ade a wa wo yo na edu ba bia asofu ma me fo no Modi asofu ni subonya tetache. I'm telling the truth. It's not America. Me will be in my life. Modi asofu ni subonya tetache. Onya day. Sofu ni sanfo asofu subonya. Nanko onya day. Kobia.
so for wale no a when you game bio so for no wale wa and case of opema because wale no opema ma na dinachi also obesa so for to catch you say me yira se man ho na obanda so dinachi o because eska so for and all can't no akacha ono na yira se man ho sa so for ya na yeah kana that be example na ma so for bi so aka sa kire e wo Ghana ya se ne yira se se man ho na obani dinachi because ona ye japade ati onko janu mo bi nkofa eno ni ade asofo mami fo no e de gade asofo fo no eniema bebre asofo ne ye but the secret say mami fo no emeka sofo nim sofo mami da dem no titi ho no chire bema na sofo mami da ho onenna na sa na anu asemi e bai sofo mami e na sofo person ofa ne to da bia what trials of mami so o makwa nti sofo akofa ge yes wo etsani ma wa nyina koso ofie no mo but asofo yire no o mkata no nyina so na krobia madina netafo ne ho yaw papa na anafi anasa ofe no madina ho yaw na da on de onye dey ade wo se ne wo fa se na fabu ama no wo tia ne sokra se wo yo hire bible say se wo ye hweso ni na wo ntimi nhwe wo fie yi a ebe na ko ha bonti so ye na wo fa se kwa mu o fa se otifie no wo mu o etu wo fa se ofiso man ni nyina o man hini o man ni tafo hini no o be jan radio ke se wo se mo fa se kwa wo mu mi wo mu ade na hwan na mu hwan pa na mu wo hini no hwan na mu single person o tin control no kan you go stay o dem wo this is so for Peter we ye nim gwase ni nyina dia man na tafo hini oh you so nagin na anya smart oh nana dimagina mu ati odana go see press o odi twafo hini nana nafi e go see press Asem Beba Dabi ene nana so anwene anko kire nana di na tika kache ma me se ma me de asase konkonyo asase nyame ton na de be twaka nde ma ho ati ma me nko sa wade no ton krobia ansa na obedi agina mu no na woje nipa ne den edi OTEC ati nana twafo hini ofinso twafo hini enti meka nche ye ne se no fa sini muade obwa ekoko de John obuade Asem Beba Dabi sofo Peter wo buade papa se ofenso twafo hini onim se Peter muade a egongo de agiramu na dia okodi agiramu wo de mami akose wachi mami nyai na wo fa se enko ware oh sa ware fu tantan bi da ai firi ware no anu bi no sa ware aware ne kura asegu na ngusai asegu awale fu wei engusai de oye mami aya ka de ko ware aware wei ga ni so agya no wo hini mu a wo hini a wo te kunwa so tututuma ya fu na wo ba amanfo bom mu asema wo okodi kaginamu se wo fa sen ko wale oba foforo going forward uhu ne se sa asem we die na nkana na ne nye ana aba ne se ye die no onye se wa anya die na papa sofo no kra ye mfanya me ne kwa bie me nka de mfanya sofo no efrem biom me no bie ni stand Asem Beba Dabi me de obia ni stand oba ka kire ma me ne so onkobo sofo ni dua yes me no obia ni stand onkobo sofo ni dua no wonye sofo tie ba ekwan ma fa so bodua de ebebre sofo no oboni dua wi a do be de kagina mu no na ode no so ida adase simple me san ba so adwomboni abatrim ma me na peske Dr. Amwa papa ni nie ma me na se peske Dr. Amwa papa ni nie ma me na se na eto de bia ya na areho se asofo bi akonfo bi amalamfo bi ye dada amanfo yerenom emma ye tua bi na ye sabi ye be ka kire o se wa wode no obaifo bi abegye akɔhye nsu ase atambo kora san de atoso areho peske Dr. Amwa nim no ye nka sa asem wi papa no awurade nyankropɔne akyɛ ne nimdeɛ enti se awo ho aye wodene a fabra Dr. Amwa ho e wo peske papa no woni maduro papa wobi wo ho a wonya problem e woni bones mu na poso ne na poso ba bia ye ne ya
obi enya prostate mu hawi bi osori a wa dwonso chese wa chim dwonso ne kura ba nemu apapa mienu wa ho emu kura san ye ne ya dwonso ne ba no fabra peske wa ebia wa hu se woso opese ye managiu na beye kama kase bebrebe e de pressure to akoma ne so enti obi wo ho a woso wonche no awu yes nipa we nu onyare o woboa umuduro ne de pressure to wakoma ne so wa ye nkwase akese fabra doctor amu ho peske no managiu na sabra wo dadam wa diabetes yi hawo honam wani wanya problem hepatitis ya na typhoid enamu yade wakoti bi amemu hawo e ba so nye edu anadwo a wuntumi na bede na wa ye kese ana wumoja na enwie fabra peske Dr. Amuaho papa na bin kumase bantema haya konfa noche teaching hospital runabout na ewo ho no medilab ewo ho medilab na chipe na pest knowledge natural health care Dr. Amua pest care eho no wo gene number na friend wate ye wonte ase ne nenkasa eye 0557 78 check the number for me. The first number, check for me. Okay, collect the second number. If the first number, the traffic, talk to the traffic. Collect the number. Number ninye 0268 477 660. 0268 477 660. Ofra peske obejeso na onewo akasa Donima Steel Complex in Sunye ye Kumasi Asafo YF Junction ye be GRE Donima Steel Complex ye ni di roller steel gate ni automatic garage door ye di aba over 10 years in ye ni aye sad ye we ni de na de bana quality materials long lasting materials roller gate wo betumi di atu fie garage no warehouse no shop no ensuo begu so awia bebo so enfremaja mpentrudu betu entumi nyane hweda Cromford the hammer pinch back ese beba wontumi muda frisa nioma ye de ayesa roller gate we any automatic garage door no eye papa hwe fie kama wasie hwe gate bi ade ato garage na no we di emfata fie no oh boga emfata fie no wada ma businessman brana Donima former automatic garage door papa ni bi we ye hweda we Europe ni America de ne so ene de aye simple tropical na doa ne so wodwa so eno ye tropical na doa no na I tell you says obehia na doa de di udwuma de a eye tropical nails simple size bi a wo pe ebi wo mbi tropical be tukoton ana beton nkronkoko di udwuma fra yen wa 0244 123325 ena 0244 461539 ofresa humeya Donima for bejeso titi obika heba center for nso nie wonom na de titi obika co capsules eye kokwaduro koko enye yade pa eye yade fon ye yade tantan koko tumi sesisie koko tumi mo obi nsabuom kura problem bam koko tumi beji wa yimtim onim se be ma wo mere hwa aba mpam wo ne ye koko na eye osade no tena ho ebejo be ma atwere dem competitive obika co capsules na wo de nom enya wo ho nsenkyerene mensi uye wate enamu yade aba so eno so wako enko competitive obika B2 mixture ene ne capsules topa ye ne nsuo nanom sane enamu yade ne tibia no be yini nyina afiri ha mo ade ho na se fia ba oni padua ni mu diabetes yade asthma yade high blood pressure ubu nsa wote yaw oni padua mu ayo tititi obika garlic bitters and capsules and American for amount. Call Dr. Titi Obika now as we talk. Freno 0243 97 5628. Baby, I told you be an okwa Titi Obika no. Ya open budin na onsa ebeka. And now Dr. Savior, and so the Savior food. Ajem kwanduan no wadi aba. Savior food ni ajem kwanduan say e Ghana ha. Ya yenia ye Ghana ni bibini na ye sedro we mo am diabetes yade sikire yade no e ma montena hose ya ka kire ose yade no eni aduro ye manage no odi ye manage aduro brebi a obewu me masa ayem hyehye ne ntoso da enku Savior food wo ho ne nko ade kope bi na todi
aduane Food and Drugs Authority for agiatum ya se wudi e be ma sugar level na ba form insulin pane ni nura wono mu akira bi wo be hot wa wo da kra wu obi nu an aduane wo twi emoko e wa ayuam wo timako ne ho an wa da na aduane na se ahye diabetes nro yi awano an ntia o kope Saviour Food aduane ni bi na di na ma sugar level no e meye normal Fred Dr. Saviour e wo 0555 789698 0555 789698 Nani Saviour Doctor Enso Enkasa Charistic Ventures the Zahara Mixture Zahara G capsules or the Aba and Tafodro ni Zahara Mixture and Zahara G capsules and antibum so when you namu ya de bia wakwa enko eden sansa ensuboni bi en kaboni wom ama won tohwe fa hono senefa ni nyina na hawa Zahara Mixture ne Zahara G capsules beboa bema waye mre wompamu asebe apoto na abo Zahara Man capsules and I make come from a baby to Nubiano room on Sabeka de Wope Budinato Freyen was 0246 348334 and a 0248 569335 na Yankasa Enti Safwa post anyway. Say mpodi a mini program kra na e pam mijataba. Hey. Oh, producer manager we there. Ati for mumpe manager for from me. Ah. Safo Peter Ado Berema. Peter Ado Berema. Oho asem ene e kan. Sabe oban to me mwa. Na wo mpakini nsi no parking like this. Na wo ma wo fa enko ginemu ni aka ginemu ma. Na wo be kan fa nkyere yen se. Chesa aware na akwa ware ye na gunti na wo ye this ade we di sofo. Oh yeah, suffer nanka asem we ya ba beto wani mu and how you go fit take this matter. Asem Beba Dabi. Oh dear, mamene Super Action Herbal Center for nkasemwie. Nana pokune nana say ajiega. Empanyi for makwa aba. Yeah, openyi kese. Okay. Mwadama mabedi munsom. Yo openyi kese ye dase. Ye chieti for muti OTEC FM. Sabre ye Super Action Herbal Center. And I'm yen na Super Action Herbal Center ye kofa by ya kofa a gentle herbal mixture after the good old Messiah ointment and a gentle master P ye de abegamaso Super Action for minua ade amankrofo edi e ho adanse ne se emle dodo na minua no bi wo ho no adwene ne se ye ka habaduro sayare na emom se wo penentem so de a enya de se habaduro tim ye dai eye ma na Super Action for ye ba ye no ya microphone say nsema no mo kano enya nokure eyeye nro no na se wonuma within 24 hours minua de eye woni paduam biaro no hu sankyere ne dead is ampa sayare we asie betu anasa asie nya dai entu enu to bia wanum ye nro ni bi no edi ho adanse prekope ene ye bedi ye nro no adanse acho ne akiro the reason why tia minua e wasa oye dai ukope ye nro ni bi na oye dai na wonom edre fresh say agenti aba Mr. de se obi tie me ne na se wudidi na wonoma se dro we misu hia bi se wodidi na se wonom ko ade a edre fresh agenti aba Mr. no onua wo ye den wo hia bi because enuane a ye di koye mu no menuane ma bebre na di ko ni paduanim ena yare bebre ho a ye nya no efiri nuane a ye den ye die no so ebinum ho no ma ne ye di nura hodo a ye den aguso ama mpo no ahode a wose kenya no aduanum ye nya den ye nya etubo sie bedi sa nuane bewie no ede yarwa hodo na de ye den ede breye wutie mi a kope agenti aba Mr. ni binum obi ho no ma otie mi ne dia ankasa eye ntihyewa so asthma so se asthma wo so enhwema de na di esa ade e kofa ba ne ye de amaman so eti se asthma na wo so minua o mpese sa yare we de obeto na nanom onse do abra wo brenya nso ya start se wononom de agenti herbal mixture obi so de ne se ne de ne ye hania so enkwe minua ba ma wutie mi se ye hania na se enkwe no ene etetewa onua se nkoto case 5 no mu ko ade a ene ebomodena se o su betu anamon na wakopa reference de agenti herbal mixture minua wutie me wo de ne se koko na etetewu emla dodo na wo kase koko de na de bo mu hu ade kora de ba minua ye na nanom mu ka koko omu kanyina eye nuane a ye die
na die benti na aduane yɛde kɔfa koko ba because amama na ɛwɔ mu no menua ɛboro so tra so na di ne dwuma wie a ɛna de saa sɛnkyerɛne na yɛhu se koko na de yɛdɛ ɛde brɛ yɛn menua sɛ koko fifiri obi to na de ne kɔ hospital ne yɛtwama yɛde bɛ na hu ɛyɛ mogya ɛde bɛ na ma saa mogya no ɛdaeɛ ɛyɛ de ɛyɛ amaman so eti koko na ɛhawa menua kɔpɛ drɛ fɛ sɛ gyantia ba Mr. ne binom koko na anasa amaman ɛdɔso wɔ mogya no bebreba ɛma mogya no yɛdɛn ɛyɛ mbrɛ eti wobɛn sɛ bɛrima na ama ɔtɛduama yɛ mbrɛ because entiri na sɛbio ɛwɔ bɛrima ho a emoja ne secretary true edi mu afuru sane no wobɛn sɛ asisi sɛntri no mu kwan ɛba saa ɛma mogya ne ntimi nyada yi enu afuru sane yi eti bɛrima yɛ wo na bɛrima ne sua wo nyini na bɛrima ne nyini ɛyɛ deɛ bɛrima ne ma ne nyini ɛyɛ mogya ne nam bɛrima ne mu no ɛna ma ne yɛ dɛ ɛnyini nye mogya no ko because emoja no aduane a wudi na digest eteki place no afra mogya no ɛna ama bɛrima ne yɛ dɛ ɛnyini etu wun minua wutie mi wo yɛ bɛrima na wutie mi wo sɛ bɛrima no fɔn ana ɛfɔn na ho ɔden na ba fɔm a kɔpɛ dura fɛ sɛ deɛ ɛgyanti hɛba mesa obi wɔ hɔ a woyɛ gya ho adwuma ebeduru na bi doctor bɛka kyɔ sɛ bɛnkɔ gya ho biom minua wutie mi machine sɛ wugyina ne mu no heat ne produce no ɛso kyɛw so ebi to wo wɔfa bi ebi to wo nua bi ɛma eduru ne fie so no sɛ bi yɛka kyerɛ sɛ adwuma ɔyɛ no so adwuma ɔyɛ no ne mmerante brem anasɛ ne nketesi abrem no ɛna akɔfa saa yareɛ no de ayɛ dɛn ɛde abrɛw onua sɛ wogyina gya ho yɛ adwuma anaa masie produce heat dudu ho yɛ adwuma start sɛ wo no no magyanti ɛba mister sɛdeɛ abere bia ɛbɛma wo mogya no ho ɔde no ayɛ dɛn akɔ soro obi wɔ hɔ no ma wɔtie me wabɔ wa for the past 10 good years wanom cough misters awodo ɛnyɛ dɛn ɛnkɔ because ɔno no amaman no ada ne boso yanom so ɛna wobɛte yɛsɛ obi anya heart attack so yɛsɛ obi anya deɛ cardiovascular heart disease so ɛyɛ deɛ bɛyɛ na kɔfa ba so ne nyina amaman no ɛsisi ntiri no mu kwan a ɛma kwan ma mogya no nyɛ dɛn ɛni afuru sane ɛti wɔnua wotiam yei ɛnkasɛ sɛ bio yɛate abrɛ because wote brɛ wanhwɛ a wontumi kasɛ ma ɛwu abrɛ ɛwuo no deɛ passew na woyɛ dɛn na wosene to anamaw na kɔpɛ deɛ ɛgyanti hɛba mesa wɔn nsa no nan no yitumi yɛ titiritii wɔn nsa no nan no ɛtumi yɛ titiritii ana wani so tae o wisiri mogya dodo a wɔsɛ ko wani na bia wani ma hu na de no wonya saa mogya na no no magyanti ba Mr. ne bi woyɛ ɔba wo menstrual disorders anasɛ fichiko mu hawo ana ɔba bi wɔ hɔ no ɔsɛ ni dane na ɛha no menua obi ka kyerɛ ne sɛ bia ni dane na ɛha no sɛ wo no maduro na ɛkɔ a obenyi nsɛn abiri bia me kasa asɛm yi mesi Yesu Kristo maame Mary ɔno nko na ɔne ɔbɛɛma anya de ɛnhyia wɔ nyinsɛn saa nipa na ɔka na oni ani dane aduro onua ba ani dane hawa hawa kɔpɛ deɛ ɛgyanti hɛba mesa mepacho na ɛyɛ ebi mu nso ayɛ no mutu kwan a otu kwan a ayɛ obesie free car mu no na ne nase ataatai osu saa nipa no kɔpɛ ɛgyanti hɛba mesa ni bi na nonom na ahotɔ mmerɛ fie mepacho yɛ deɛ numbers no ɛɛto dwa numbers no ɛnie 0245 26 38 0245 26 38 and a 0244 85 64 59 0244 85 64 59 yes your number no ye wi a obetimi afre na ne ye dinkita ho menua adure fre say agent ya ba Mr. obi wo ho no ma nkwam akuti ayare immune system aye mbre aye weak kopedro ebinum eye stroke na abubu agudam ana obi wo na ne nam aye dududu opagya ne nan kura nyeye wonsa no na aye titiriti wose ananse akye no menua meka cha ananse onye police to anamo ne kopedro fre say agent ya ba Mr. ne bi na ye dai na nonom ebeyi sa wo ha ne atiti ne nyina aye dai afiri so wonso a wotie me a wo de aye bacterial infection bia wasum na tie ye to anamo wo de aye agent master P eno no ne Mr. ne capsule so no na obenum ebia wanya gonorrhea wanya syphilis wanya chlamydia anase candidiasis wakoa enko because sayare we ne ko odin be ma sayaw na wo ko na no yira anko a wo bo awudi agro because eye ya obesa ne oba na yedai akosia etubo se bedroom rebi no na yare na san yedai aba etibema wo no no ataduro bia ma ayere se wo de ne ye candidiasis anaso bi wo no gonorrhea obi wo no syphilis anase chlamydia ne ene wo di asie ama wo na bema mu hihyew
ensuo firi ubemum yɛdɛn ɛba adura meka faman agenti ɛba master p ana obi so wɔ hɔnom a ɔsi wɔ hɔ a na ayɛ sɛ deɛ mmoa bi yɛdɛn ɛne nam ne ho te sɛ nkokɔdwie no menua ɛyɛ effect of those bacterial infection a wonyaayɛ no ɛna mo ho saa symptoms no tuanamɔ na kɔpɛ agenti master p wosi wakoa nkwa ɛyɛ aduro wei ɛna bɛtumi atu yare no ase Messiah ointment deɛ obi anim sɛ yɛdu dadaa as obi nɔmpam ɛna tutu no wo nɔmpam na abuo woyɛ adwumaden wotinka so waposo no waposo yɛ ɔya aduro baako pɛ ɛna bɛtumi adi wakagyina mu aduro baako pɛ ɛna bɛboa wo ɛnya abere bia na abɛnom painkillers o wodi agorɔ wo immune system no ayɛ dɛn abreak it down kɔpɛ aduro afei sɛ Messiah ointment no bi na ɛfa srasra aha ne yɛbrɛ no ɛyɛ aso ɛtumi deɛ nɔmba no bɛto dwa biam menua fa nɔmba no ebia wo yare diabetes wopɛ sɛ within 6 months yɛto nkyia yɛtu aseɛ ma wa fa nɔmba no frɛ yɛn wobɛnom yɛduro within 1 month nyɛ obi na bɛka kyerɛ sɛ kɔdɛ bra woana ade mmika ɛbɛsa yɛ den aba ɛti nɔmba no mede to dwa no wode yɛfa na frɛ yɛn ɛyɛ 0244 85 64 59 0244 85 6459 and now 0245 26 38 38 0245 26 38 38 drugstore ne herba shop bia ubekomro won sabeka super action for your product biato. Very good. Yadamu ase super action for any area actioner monso mwaba na mwaba beye. Ahaya 102.9 FM OTEC. National so senya me ya adomwa 6 March. Bosome miensane de tosunsia ena exercise with Koda the Nyansapo edition. We ye first in 2020 ebe ye boom. Ye nyina ye shia ye be nante. Ye be bania be ye the most favorite and the dead part no the awro no ne ye push your leg, push your hands, push your waist. E hono ye de ye tritri ye mpom to be wie no bo se wo hona ye fom arobes ne de e de pa anopa no nsia pepepe on that fateful day 6 March no na ye nyina ye hia ye betritri ye mpom na sa ye de animdefo be kasa kire yen na ye de atu yen ho nsofo enti ye to nsa frɛ dom se nyame boa on the 6th of March 2020 exercise with Koda the Nyansapo edition baso fa hujimbi future life smart food eno de aduane a wubedie na yade bi abedane kwankro ewo nipaduane so a future life smart food ena make am for amaw hweye no amie wano ankasa yade bi ekowu ebekrawo future life waduane no aba pebi na me de hye di na enye nipaduane mu nsankyerene na wunya wa hoto future life smart food animdifo na atena se akeka wonim dia bom e dia yesa aduane oba yade ha wo no de kirem fa kire yen yade bia ho aduane wa ha brakumasi sofolai alignment yene multi home no eni die nimhwe ya Bolivia enterprise fra yen 0242 878090 and 0246 010150 Abo Akra Sebani seya Sofui Odi ebehu Dia de beye ne dia dia say odi eno ne akire ba odi ebem simako Nana ewiase ya yewede ho eye nana twafo hene ya wo ye offense man hene twafo hene no mesre no asem no wo so mu nanso so wo hyase yie nanso so wamfa ankwa ankosi awieye enti wasomo wamfa ankosi firi se wo hu se de adu no animguase ya abafie wo faase na wo ye agu ni agu animase amabi aka abusua ni nyina firi se WITHKROBEA asante kotokose neti wo account ntini ana account ne sign ntino wo sori ginai so obehwe ama asumdwe aba wo ko ene ne kokasai se wondi wonya bibia ama nenka na se wo faase ni mpo ansum no a ajapade kura obeton na wo de asum no ama asumdwe aba fie se be ye aduabo ani wuo bi amamu na na ano wo ya ade pa anamo no so otu ano na emom ebo na wo ko hye ye se obeton ajapade na wanton wanfa sana no ehon nana ase eye atosini entina na empa ho wadaroma
tuanamon na yɛnhwɛ ne yɛnyi mfiri hɔ ne sɛ sei awuraba yi wakɔyɛ konkonti ba gyesi apiri ɔpɛ hwefoɔ no konkonti ba wɔse deɛ hwefoɔ ayɛ me a wayi me afiri nsuo mu me a wamfa me ankɔ fie me nso anana wamfa me ansa anto nsuo no mu kra o ebi ni o maame wakɔfa no firi ne kuro mu wode ne te sesei wo a wonyae no wo so a wo wae no ɛna wo nam na wo deɛ wo buru mu na wo wibie wɔn sɔre ya ne kɔm de no sesia me busa na natwafo ahene wɔn na anim amamere o wɔn na anim amamere sesia awuraba yi ɔkɔfa bɛɛma foforo a wabɔ adwaman anaasɛ wɔn adwaman ɛwɔ amamere kwan so sɛ yɛngu ne hyire yɛnsum no ɔkɔfa bɛɛma foforo a wabɔ adwaman anaasɛ wɔn adwaman na n'anyim yɛn no ano na afei na ade sɛ di amere to n'anim no ɔnyɛ na ɛmpa ho na wɔn hwɛ na awuraba yi wɔn nyae no na wɔn nyini mmoro so saa sɛ sɛbi wɔn nso nya bi pa n'anim a ɛnyɛ yie. maame wɔ mfie sae. 50 years. Wɔn pa ho. Dabi wo sa. Ɛna mfie me na me ma ne mfie na ka me ma ne saa. Ka me ma ne sɛ aduanan nan. Ɔyɛ young girl. Wɔn nso wɔwe bi yie. Wɔyɛ nipa. Enti so obɛgya na wɔnya no nso wɔwe bi no ebia no nso wɔnya obi. No wɔwe bi ba nti da hɔ ɔbɔ. Ɔnso wɔyɛ size fo na ebia. Ɛyɛ ɔbɔ. Ɛyɛ. Enti wo deɛ ɛbɛyɛ wɔ akyire no. Sɛ sɔfo no yɛafrɛ no ɔde ato voice note. Deɛ ɛbɛyɛ wɔ akyire no yɛnim deɛ ɛbɛyɛ. Obi na de na se da ba ne no. Maami ɔno nso bɛba ha no ɔde na se da bi aba. Yɛda mo nyinaa ma se yɛde dwumadie ne isi. Na udin de maame Marian Asomani. Eno awia yi me ma wa ha United Kingdom mu ɛna awɔ Miss B nso wɔ UK. Afe Mariab ɛne ne kunu Mr. Yeboa. And we are president. I give you good afternoon. And the vice president, which is Keadu, the crucial mind, I give you good afternoon this afternoon. I'm standing up for Dr. Cash to come in. Tomorrow, the English will come so that you two you come in. God bless us all. We will meet tomorrow.